ataju yate dem na Asanteman for ya Asanteman and amani amani price Asanteman na nyina ya ye ko se na sabri ye o mention but ya ye ni bra mo ase bra and then you may be akose waka bi ga say na je se mo different me so be kind one kwa na wa sha ma so enye bi ahwe o bra ni apombo ko ye Yankopo adom na nanu madawro maboko. You know what? Yes. When you assess your cry, if you are not so now what down with Eddie Said the dodo na nimeno. Diani kum nipa dia wo bafo kofia duchum. Edum konkori. Ofia. Ko nipa bafo. Ne ya betu bia yi na yi say Asanteman ya na Asanteman. Yeah, amamre ni amane kwa se de ya betu bia e sebo Energy enko a yo ene dey e das no ku bia Asanteman iwrem fida adenti ni iwrem fida ene da we yewura kotokohene ome ate denne ome anigye aba kotokofie ni senti ni se ene da we ebra ye maame ya die nyina ye nana Asantehemaa kokko ne krechi no ekodru baby na che ese Asantehemaa da bani ebeyi no Asantehemaa da bani ebeyi no ene da we ewura kotokohene ewura pia ene ome ate denne wayi Asantehemaa na mabonsu de na ma Asanteman ai na ye anigye enko a oba manhia hadia said the wa ni si hu no eye anigye ohwe me boso pada anigye enti na de yate asem de ne papa na me bu say said ya Asanteman ko amanya amanya kwa so e du de course wa yi na anya so o de na wa hebi pass na o so chanfo yi ka che e de ne course wan sana e bi na no pay sabi ebru ye bedru manhia no ye ba hana wa hwese de manhia chesem from bia ebo hana na eka bibi kire ya soboa se anigye bi ba ha enti ye hu se sabi ebru na Asantehemaa fie na nanom adehye na nanom henfo ne hema o mafa ye kuntunkuni ne ye ba hemfie biti sabi ebru sabi eson said the ewo ba ye botuntum no sa na ye si anamu a ye botuntum enti anopai so ohun tuntum a na edi asie wa ha yewura na Asantehemaa a ene de na esese kotokohene yewura opumso Asanteman nyina ewura sabi eburu oyi ne kire na ode ne ma Asanteman ti ene na hu se ne tuntum ekoso wa kama enti no kwasem ni anopai ebra yewura ofre sabi eburu Asantehemaa jase hene na nananom mihu nana kokofo hema mihu bema kanyase mihu kanyase hema mihu nananom nkonson fo sabi eburu omu nyina kohia yewura na sedi amamre ni amane tie no yewura nam amane so da ohima na di kire nananom ansa na omu nyina san be hia nanahema fia ha na bra yewura chiame sabi eburu omu de nanahema eba fie na ohwe amamre ni amane sedi esebo ehyaase na mpintin na wutedi ahie asi ahim akira se sabi eburu asante amamre ni amane ne de yenimode obi kura bebi sase obaha ni atinu huhu yesi yi ohima sabi eburu sabi eson kotokohene ono wanya na de se wo ka kire we se ne wo so obeye we a enne obeye obi ani ho asem ka o de kofa hen yewura mo pia ne wo manigi abagana ne Asanteman mu obrafo de wo sika mu ma anigi enko a na hema waba me fa konyen so no mamo akwa ba kwan soronko so sabi eburu sabi eson Asanteman nyina ye maame no ya brewa no ya da no nti so aba abrewa ye mo akwa ba eburu
ana mabonsu pia yebesumo said sumo di kanfo no sa na yebesumo mo pia Let me say now okay. Obi an tell me say you want say abetuja say yes. I say we now try inform. And you dance so Asante and you my money. Where you say penis. na me komodie num no so tie me kasa ni a ma kire o se yewura kotoko hene yewura otumfo papa yame oman kwa tenten ma yen na nanom so no daye no na sese ne da we ofre sebieburu na nanom no de de na nanom ada na di atudwa enti wada na di awie no sebieburu afre na nhye bi edi animu bia no ebetodwa na nanom nyina sebieburu aduru won anim enti se hu se de ne na hasi ekoso na obi pratim wo bisa se na enne na yesi na ahema aya no kure otoko hene de onkana se munjiro obi se china meye sei adechi a meye sei enne oso obeye sei awaye asumdwe nko ani je nko a ndi se motse na muhu ya sa na tie na afafiri se yewura abrafo ya na bebi ayewura etasi a mo bebi a na yima di abrafo na ikafa wo se ma menchiro mpanisem kakra sebieburu sebieson abrafo yene ebo na ahema ho ban yene ete na ahema nchen yene hwe na ahema sebieburu sebieson ewura kotoko hene odi e baaye no odi asua o ma nchen ndi na ahema de abrafo de sebieburu sebieson frama mfa yene nentem senti na hu ye wo na ahema fie na hu ya brebia nso no sa na tie pepepe ehwe funya ho do aba sentake so bana di e so a wo se anom ye toma de she busu mpani nkokra obi e boji so obi ani age ache se o se asante de te wo se ye wo ga ni ko nko wo so obi wa hinsi sa o hinsi la o hinsi a na akoye ba wo asante de ndi abi bia obi a go di na so special we enya ade a eye sononko eya ade a sebieburu sebieson esese eba na aba hwe mamenka asem nkyiro yewura Asantehene sikadwa kofi ade a obeye bia ntina ne mra na so wofa ne bum no de akere ni bibia na wo so ade we mu no de kira akowiase ga bia tumia ewo sikadwa mu no sebieburu enya bi ne de nkofo bi di omani huhunu no enti na sekotoko hene yewura otomso yewura so kase ne ade we enye se ya emretiawa bi na afa wiase nyina abonebo tumia sikadwa sebieburu ewo mu no so ka ne ho kakra bi a enya ade edafo enti enne da we no sebieburu sebieson o se ahyase nkomodie nmu no na o kan bibi se wante ya oti anso obi fra se bibi se koso no kure anso emretia no nsa wote ye sanetie ntina maye danso e wa amamra ni amanie mu no danso no anu ya mutaka musi danso a anzo ka bisa sanetie o danso sikadwa danso wo akonya bia mu sebieburu sebieson yesi sikadwa the whole Ghana sikadwa wo hefa biem enu nti anu o danso wo bibia mu no hwe yewura kotoko hene sebieburu sebieson de oye wo wiase de oye oman Asanteman mu de oye Ghana mamu nyina no asumdue de wura obo eniema pa de wura obo enti esidan na sebieburu oyi Asantehemaa akoye pinche debi onu na nkasa no oye asumdue nyene
Enti so oya ade a e wo sa asomdwie bam na nipa nyina fa so di hu asomdwie no se de esitie no ho asomdwie hina se bi eburu oya na ade na se bi eburu se bi son akodane piche da ensida eno na me hu ensosoe da nananom ne se bi himfonum bi ntam na yewura opem so sika yewura asomdwie nya kese won nsem da bia ma o my Ghana ne Asanteman da bia me ka nsem bi se ewiase bi obo asomdwie hu dawuro no usia na opekura dafom no ntiatia wo so fise so wo asomdwie a menua se bi ebu se bi so utumi eye de ope bia ma ohoto na woni asomdwie a se bi ebu se bi so ya de aduane besu anim kura be da wate adi utumi ni asomdwie ni ho usuro wo sika dan ma na asomdwie ni ho a wo be dan wo di sika na ye mpuntude da bi na wom so wo asomdwie a se bi ebu uni de odididi kura wasomdwo utimi dada ho ena oba ya me wo sika mu na me sa na me dia seye eni gie nko a sa na ehia se ni ehwehwe wo Ghana ni Asanteman mu na mum nya pinche ti asomdwie hene otumfo ewura mopia dasie buru dasie son so de Asantehemaa breye obi o go bia no Asante no bia go di wa Asante se utatie yewura opem so na enum nsem a mmra bi oka nsem bi osi abrewa otifie na mihyiam na sa asem bi kire me so amakwa abrewa nchen na abrewa kamasomsem abrewa ye futufuo abrewa tuni mafo na abrewa kane nananum boano Asantehemaa de ho Ghana emabawa emayiwa mpanyin nkwadaa nyina media no aka wo maboa no no atenetene wo no akyerɛkyerɛ won ekwampa a waso mu faso na da chinchirima no atimi abehunu nim depa Asantehemaa de owo adwuma esompo na emu odu eto de adin a yeto frɛ mpanimfoɔ ne hefo sabi eburu yentwa ne hwe yefie nketewa mu so wo abusua mu na wo mampanimfoɔ memampanimfoɔ ewo fie a bibia si ato de adin no yesi ye ne mpanimfoɔ ekotu agina ye ka se ye ne nkwada ekotu agina endi sa wo yo hene na wo ne mpanimfoɔ a wo no mbetu agina ewo nsɛm bi ho a abre bia wo nsɛm totodwa basa so mpanimfoɔ no betena ntinya kasa bia na ade betudwa asɛm bi kura wo a wo hene empie wano sabi eburu sabi so empie wano ne mum esanse wo mpanimfoɔ wo ho na bibi ni a omu kire wo madwene na de ye no odi ato no tida bia mu anim banyam e wo badwam abonten edom mu eno na me hu se ohene we die ni mu odu na ayo ohene na omu ha sabi eburu aja se wo ni mpanimfoɔ kura no omu dwene okuro ho enti bibi pie wano a na nenam wa so hensem kai ma omu ye ha hensem kai bi wa ka hwɛ Asante de nti ama ye mpanimfoɔ eye nananom ye di buo kese ma wo mu no se ne yewura nananom ohina oya Asantehene bia se bi obie na no sa ade we nya wo sei a ya hwɛ se de esitie tumi di akire nti adekoro no ye yew nti ohene nya bibia na pie wano keke ansa na bibi befi ohena no bepie no na eya ade asabi eburu oda atwene ho no ho se de ode ba abontini emfa nsunsu asoboni bi ama na emum ede ade papa ene beba enyo ohene bia na sabi eburu sabi so wo se opia abontene na okeka asem bia ope esa ma omu ya ha ene na makotoko hene wo danso no when they say what is new je mamen ka asem bi nkyere wo ha biem sabi eburu menua
yewura kotoko hene yewura opemso na setu on de ahenie no me hunu se yawu ni nyina ne de ahenie na wo fi se nimdie a woda na di kire Ghana man ni Asanteman no no kwasem ni wa me no nwa me no kasa wudi ho adanse na no asem todwa eye ade a ehye nipa nkuran eye ade a manipa kokoduro na no asem ntodwa enkofa yonyini ma dabi ensida odo asomdwie pepepe ye ade na ye a obehu se ye a onko ka se ye z dabi nti sɛdeɛ Asanteman mu yɛn hyehyɛ yɛsitie no saa pɛpɛɛpɛ na yɛwura ɔde ma yɛ yɛbuzia na yɛgye yɛ aba Asanteman yɛ ɔhene bram atwɛn kɔmɔ na yɛdi kɔmɔ ni gye mu a sisi a na ahema yi ama na kɔkye sɛ na bɛnya ama ne bi akɛbi akɛto aso ɛsɛ ɛyɛ ni gye de ma Asanteman ni ɛsɛ ɛyɛ ni gye de ma Asanteman Ghana ma wiase nyinaa bisa Asantehemaa enye ohema bi ase bi o ohema ketewa o oye Asante nyina ahema ba bi Asante ti koka bia ye hema no nti ye ni je kese na nyame ya adom a ene pa ena edi anim no wa odu wani behunu bi na atiefo ne ahwefo nso ebeti no mohunu Asantehemaa pia miwura mbom ase go mouth yeah and that's you say na we dey koso what dey you now we hear say asikai I don't feel sekan no wura no no sekan no ni wura no no o min timi wo sekan mu ma no wo sekan mu ma Asantehemaa anigye ba ye wo awerɛho ba ye wo anigye aba adentina mde sekan hye me ho o se no wom mo bie ho se yewura waba na wabeduru nso wa wo de kira ewo de kire na emum nya bibia na mekire mu akire wo wati ase ewo de kire pa nya bibia na mekire mu akire wo de onim de yewo mu a onim de nti aye wo ye de kasa ye de frɛ ho sɛ ugina ha na me wo sekan mu na nwia wote me sekan na se no obɛka kyerɛ sɛ ne nkɔfo ni bi wɔ ha ebre bia nso ne kwan fa so wo ti ye wono basabasa mpempio ba bo sekan kurukura ye nwom ne mom so unsa Asantehene ba pe ne ya hyase ne ye wo ye ne ne de communicate ye de kind of bra ne ye de ne free akomu ba no e kire ye niema hodo bebre ne ne nyina na meda na di akiro ebrepa mu sesese meda na di kire wo a mo ne watiefo nyina ate pia na hima ba me kwan wow mete ne nkyɛn me wɔ ne nkyɛn yɛhwɛ no yɛ bɔ no ho ban ntinya ade yɛ da fam saa what's the one that unya no agrafo yɛ ka na bo wa obie ni abre sanete sanete sa pepepe sanete no wa possible we pa wa hye na dwuma ase ti yɛhwɛ na akɔpem sɛ wiase bɛsɛ yɛ bɔ ne ho ban what you say ye bɔ na ahema ho ban kopim sɛ wiase beba na wieye yo me ma watiefo no ahwefo ate ase sɛ ewiase na yewo no ye de odɔ ne asomdwie kroye ne ye de tena ewiase yewura Asantehene odan odɔ adi oda asomdwie adi
chire wiase Ghana man ni Asanteman nyina ni tumi nnuanum Asanteman nyina afo se odo a yewura eda na di no yenhwe ni yensua kasa ye kasa tra mpanimfo mesrem nnuanum se omuntwam na omumu asomdwie hu dawuro kasa de kasa ebetumi atwe onwua bi kura free ne travel bi abawdie mu enu na yehia Asanteman ye wodo Asanteman ye do nipa nyina yenyanyi yimu so da de meka ne se Asante kotokofie eye obia fie se bibi koso necessary oba behwe bia bra wafo ani behwe bi ne hunu de ekọ na kina obi kan bia watumi aka bia kire wunua ye ji obia okotokofie timisre omo aye di bibia hihye ye tirim se okomanhia abrafo betwa uti okomanhia abrafo beyese no amamra ne amania ne de wo na emom ente se de nipa bi ka kire wo mu no wa bra ne fo ani behwe bi ugina ha mno ka se obi atwa uti obi aye obi bi tabi na emom amamra ne amania no na ye di so ni ayama se bi aye fe tina brebia Asanteman yekoye nimu no so ati ase timisre fo fidie so ma wiase nyina Ghana babia ofidie koka bia ma obi ante se kotokofie asomdwie ne hia kotokofie agya hoho nyina obi atumi ba kotokofie brani bia nu ho betwa uti to mo mfa nhwe omutirim sa na hema a wabai ohia obia se bibi oho ne nkoye wonu nyantem ohwe na ho nte ho ase a eni no bone fa bedan kotoko hene fa bedan kotoko hema achi amefo de omu bia no mu de yie ebetu yie ama onu nwan ntem ya asomdwie enkase me komanhia misuro dabi kotoko hene ne kotoko hema omu bi omu pna mo bia mopia the call here now, so the name is the agreement. I'll catch you. So the family the first or can we catch them say, can they go ama nipa almost be almost a movie before doctor for all person believe. There's what can say you are something that you are doing yourself. One the big deal, no, you a year for the cases here will be a penalty to check my so I can know beyond the things now, said you be able to be a woman, but you are something the damning. Why am I? That's no kind. no kwasemni asase se otie me nkomo na yewura Asantehene sikadwa tumi a sabie buru eta na chi na de ne nam na de ne ko na de ne ba no oma bibia ye fe oma bibia ye kama na oma bibia nso ye de sabie buru sabie so ohene so pese omu ye du a asase no mekan omu be ye du o pese omu ye ha omu be ye ha na nya sabi obi anso ne ade ne di hene ma ne yeye anase fata no sabie buru sabie so so ye de hie wo krom ofie akonya da ho a ma wani enna ho ma wani emra ho se da achi akonya to a wo betumi adi bia wo di nkomo anu ahwe ne ye wo ye ne ye bi wo dan suban bi adi anu ahwe ne ye o chena asem nti weni afutu a mede ma abusuafo nyina Midas. Omu ye nuanom. Nya busua keke. Omu ye nuanom po. What you say? Omu ye nuanom. Okase abusua bitinja krontie abusua na se we ye anuanom baako anya nchen oti de meka na se sa na tie omu nua na aba no oti ase omu nua na aba no ento omu ntumi mfirim na ya de akosa omu ho akosi akonya no dabi
Omunia po. Nyenchen. We didn't try to run my you're buying now when you're having answer. These are not almost Sanity. And I make sure say, Sebia Brusebia song, Unyaneme, Minuano, na BBSC, na Sebia Brume ya. Bako ko fa bon tinsu ni amana be. Minuano na be hwa me aye bibia kama. Efie ni fie. What you say? In the sanity. And yet, because when they say you come in, Any GM that's your fear for Naima bro. And ya just so about your best sumo. That's your brew. Matthew Bruminia. Opia. We are seeing now so show. Opia. That's it. What didn't be saying? Kumnipa die wo bafo kofia duchum adum konkori pia kumnipa bafo kofia adum konkori pia sumendas ya kasana ya kemia ya dia twaso ya ifenti ya twaso eba ya ne kumnipa bafo ebe ba di abusia I don't know sabre kumnipa bafo kofia die wo konkuri wono ene na kasa what church nsemu kakra e dia chere fa Asanteman ene amane on that is the news say say obe kan ho a okay usually say obe kan ho a the chance ne atadufo a Asanteman nyina atedene ya na Asantehemaa aba amamre ni amane kan so na amabunsu na say the people culture say amamre ni amane kan so encheni dia kasa ya odi bedi akunya eso abetodwa na obi ati ase bi ndi opi okotuko fi ha ne dia no credit when then so catcher any it's all joy, it's all excitement at the King's Palace. It's answer Asanteman and I say yes, Asanteman and then the you talk about them sadly. I know actually and I say I said you run my body I'm American so I'm didn't say I'm maybe I could be answer but was kaka na bibia ayasuji na bibia ayi said Asanteman and Asanteman. So it's all joy, it's all excitement at the Menchia Palace, the seat of the occupant of the Bono. So as Asanteman welcomes the 15th Queen of the Ashanti Kingdom. Nana Amabunsi Odika. But what me akasa kakra? Oh, yeah, never make us kakra. Oh, him about make us kakra. Na dia so. Oh, kasa. Oh, okay. But this when you ajipa, yes sir. Wow. Okay. Oh, what about you not be in camera, but your voice will come? Okay. And in check crowd. Oh, you ma babe kasa. Now, on person ni bebe winti no. You be tie ni like a week akra. The chairman say, "We am over chairman say, obi say ya, on person want my voice ni. Oh, microphone no say. Akoya you can create no. That's a hearty. Okay. The you know him about kasa. On person we back camera ni behind the scene. Okay. Oh, you ma ba na pomba ko de. Yes, I do. Yeah. Don't worry, Charlie. We didn't get me from Pont Manson. Oh, okay. Yeah. Okay. Yeah, from Pont Manson. Okay. Very my from Pont. Yes. Wow. This year. Me this year kuku nyenchen kra. Wow. Very man na hima na amabunsu. Yes. Abba. O che say odi ene na hima. Me ma me pa. Ene na hima na amabunsu. Oh, okay. Yeah, nyenchen. People. Pa. Ene ne wani aji. Ene de ani jida. Wow. Nana a share animonyam. Okay. Omaye yehima. Okay. Ya hwe ani mu ache. Okay. It's about time. Yeah. Tia ani jisem. Okay. Emayenya. Okay. Yeah. Na hima bia na obi se dem no. O de o ma me prokopenti. Dance ebe na beti be di afa na hima. Na hima de. Oye okanipa bu. Okay. Ti minim se wa bay. Oye unifier. Wow. Enti in a way no. I know so wa bay obeka ebusuan nyina bom. Okay. Na yetumpon ama Asanteman ayekese. Okay. Nti ni jida. Ena openipa so. Wow. Nti ono akra no wa na anwuno ho. Okay. Se nipa bebrebe nyina ono na ye otumfu adaroma watwisu no so me. Okay. Ti no Sampa. Wow. Nti preocupe beto dwase wow man na amabunsu e na ohene kese na maso no daye no obenti say na ho see how do you feel?
I don't even know what to feel because only na me number be I make call. Baby na me number me make you 10 and me stand by. What's saying? Where you go? My man go fan to my crack. Okay. I was so excited. Wow. Why wouldn't I be excited? Okay. Inti nyame on say we are say odoni pa nyame fa kwan bi so no hira ti ne nhira na aba na ye ta na chi den yes ni nyina ko wie ko to ko na akoma pa ne don na about 20 na man say the insurance na o ka chi radio te krawe ne brawe wo maso wada ye meka kire me nana say ye danase okay adawo say we onwa ne wo fast ba ko pe ne sumpa wasum ama Asanteman and ode we na mano say o mehwe no nto aso nti ne gida na me ma me prekope na ye de akonwa ya mano ti akonwa no ye nyina ye surprise my by ye de asundwe ene ayi beta na chi ne mpaibo say akonwa ye de amano obedi ache na ode ayi animonyam so abe ma Asanteman. Finally, a goodwill message. Insurance and Kadacha wow man. Asanteman. Me ma media. Friend, anama bonus. Na se minim na konwa din a wode be ntino mintimi nka. Nti ha sha fe na ye de we na yede. Nti de meka kosia ne se. Ye bom paye na ye de paye atanichi. Okay. Na nyame ma ne nyansa na onfa ayi adekasiye ya ide ahye ne sei menim se ono akra ebro ne nti ahye so so ba nyame bebo ano ye de tumi ne ayi beta na chi na wahwe bibia be boko na Asanteman ai na hima ahimfie apagya na ni mo nyama ba Asanteman mu oh sana me hu no ti na ye exciting day pa wow, and they exciting day. Very now him out by a unifier. Yeah, or a unifier. And or new obi or ye bias. Okay. Or more or phobia shani yam shani ba. Inti obey pepe. Wow. To obey or you be so or your breath for okay. Or new obi or two say and I'm so you saying to say or your breath for upon home thing and or be true baby or the pepper so ti benim say wabe obehwa ama bibia tochima bia ebeto ama edi asundwe ene nkambo mu ene kroye aba Monica sa papa menim say bibi o ma misa na person oh bibia ne hobi de o ane say e mani gi say mo ba mo be recover ye mo be cover ade sa na hima ade ni ai mi hu all the time. Okay. I see you all the time. That's why I approach. So but I don't want to show my face because okay. I'm here. I didn't same people. Okay. Why? Yes, I want to know I be London. Oh, okay. I be America. Wow. I be it's exciting. And then my phone crew on some day a year. There's too many calls. Everybody's excited. Oh, okay. What is? Okay. We are all surprised but excited. Okay. Because near him and any basic. No, it just happened. Okay. So, inti, I asked some papa. Okay. Yeah. Why? Inti, yedi nyame su jam. Momon pae mai. Na bibi anko. Udini bi mo ba. Udini ya bury my afro. Bury my afro. Yes. Okay. Matia that's it. Why? Matia. Okay. All right. Okay. Inti bury my afro point. That's nyame sha. That's all inti bi ya. Okay. Bury my afro point abusua. Ya na twetwe nko na bury my afro point na hima ya ne onye kese akoma pa ne do na bo 20 obonde ne maame ene bury my afro point na yento ebo ase ne ni nkomo kakra na bibia enya so junior things and but dika catch us na hima wabe on the 16th on the 16th Asantehemaa ohwe Asante amamre ene amanie mu a na no ahima ya betina kunya kese on the 15th Asantehemaa yes enti na hima ya wabe on the Asantehemaa otoso eye etu enum aka sa Asantehemaa otoso dunum ene na hima ya wabe said ya yura ya otia ba enya so
ɔna yɛ Asantehene yɛ ɔtɔ so mabɔ mu asɛm sɛ America no from adwobro yɛwura yɛ ɔte abɛnya so ɔna yɛ Asantehene yɛ ɔtɔ so dinsia no na ahema yɛ waba ɛna yɛ Asantehemaa yɛ ɔtɔ so edum yɛ wabɛdi na ama kwana bi yɛ adɔm yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa adeɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amane nyina sitie na ama kwana bi yɛ adɔm yɛ anim sɛ afe mpem mmienu ɛne aduonu num afe etwa mu no ɛna na ahema ɛkɔ akura na sɛdeɛ Asante amammerɛ ne amane tienti na ɛho behia sɛ yɛwura no bɛdom aboa na wama yɛnya ɔhema wɔfɔ yɛ wabɛtoa so na biribi ayɛ asomdwe na sɛdeɛ ɛne ɔhene bra ne kasa ɔka biribi ɔn sɛ yɛbɛkae a menka ntuatua ne asoboa yɛbɛkae a ɛberɛ a na Asantehemaa ɛkɔ akura ne nyinaa na abere biara dwumadie biara mu no yɛhu sɛ nananom bi edi mu ntintiman paa nananom edi mu ntintiman na kokofu man hemaa ɛna afei kɔ abere Kenya ase man hemaa nto sɛ bebusa a ɔhene bra ne ɛma wɔsɛ akyerɛ mu biam sɛ sabi ɔn sɛ ɔba Asanteman mu a yɛade hyeɛ na sɛ yɛkunya kɛseɛ no nananom ayɛkofoɔ na edi ma bɔ mu ase nananom ayɛkofoɔ yɛ edi yɛkunya kɛseɛ no sabi kokofu ka ho bi ɛna afei meka yɛkɔ abusua no kwabe Kenya ase ayekɔ busua no dɔɔso paa nanso anuafoɔ no de mpanyinfoɔ aka me ati bi no ɛyɛ sabi yakunya kɛseɛ ɛyɛ Asante yakunya kɛseɛ yi afei ɛyɛ kokofu so ka ho ɛna kwabe Kenya ase ɛnso ɛka ho bi yɛ de mpanyinfoɔ kora aka me ati bi ne sɛ kwabe Kenya ase ɛna yɛ ka akyire etu sɛ abere bia ebi odwabo bi ase na pempi kɔba se bi a ɛyɛ kwabe Kenya ase hene bɛrima fodi adwuma ba ɔte bebree n'aka o Asanteman ka akyire sɛ kokofu ɛna mpanyinfoɔ aka me ati bi sɛ kokofu sɛbi Kenya ase kwabe fa kyɛm nyame deɛ kwabe Kenya ase ɛna yɛ ka akyire ɛwɔ Asante mu sɛdeɛ amammerɛ ɛne amane siti nti abusua no nso ho nsɛm kakra no ya kokofu ɛna afei kwabe Kenya ase ti sɛ nnɛ wadie kɔ so na ɔmo di mu ntintiman ya obiara na afɔ mu deɛ sɛdeɛ amammerɛ ne amane siti ɛnso ɛde boasan sɛ ɛyɛ nneɛma adeɛ amammerɛ ne amane kwan so ɛna na ɛkɔ so saa bere na yɛnto yɛboa ase yɛhwɛ ne bi wanti yɛhwɛ na no abɛtena Asante akunya so ɛde abɛdu saa bere yi a ntempa ɔhwɛ ntentafie nso ne adeɛ afei baabi a sɛ yɛbɛ update yɛ ho ɛsan sɛ 2026 deɛ nei na ama bo nso abɛyi sɛ deɛ ne kunya di bɛba ɛba bɛka ho bi ba deɛ yɛhwɛ efiri ɛbra Asanteman ba yɛ ɛba na nya akokosi amoa ɔna yɛ Asantehemaa yɛ na odi kan yɛ ɔtena akunya so afe apem ahansia ɛde ɔkono nson ɛde kosi afe apem ahanson aduonu mmienu 1697 ɛde kosi 1722 ɛno ɛyɛ na nya akokosi amoa ɛtena akunya so sɛ Asantehemaa afei ɔno akyi nana intim abamu ɔtena akunya so ɛyɛ afe apem ahanson aduonu mmienu ɛde kosi afe apem ahanson aduanan 1722 to 1740 nana intim abamu nso tena akunya no so nana nketea intim abamu tena akunya no so afei nana intim abamu ɛkɔ akura no n'akyi ayɛ nana akuya firiye na bɛtena akunya so sɛ Asantehemaa ya na akuya firiye nso tena akunya so ɛyɛ afe apem ahanson aduanan ɛde kosi afe apem ahanson aduosia nwɔtwe 1740 to 1768 ɛna nana akuya firiye tena akunya so bɔ mu ase sɛ Asantehemaa afe apem ahanson aduanan ɛde kosi afe apem ahanson aduosia nwɔtwe ɛna nana akuya firiye tena akunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ Okay, abusua, okay, and yeah, show me you sleep kakra. Okay, nti yɛn show me you bi kakra ansana what the matter. Nti me show you na ansa ho. Asa de aka bia enso so atoa so yɛn show you bi kakra. Since we have some of the videos over here. Abusua ebi ni yɛn hwɛ bra na adegye ekoso. Ha. Nti yɛn show you bi kakra. Asa na yɛ buy about educational. Ya tin sɛ wɔn si amammerɛ ne amane kwan so. Ha, nti ni na yɛ adegye yɛ na ekoso ko na enya asem ketu akra. Okay. Ti yɛn hwɛ kakra. So that they can be out first. Yeah. Okay, so this is some of the videos. Yadina, and I mean, why did we also Masafi? Yensan share kakra ya aka. This is also one of the videos. Yenshan also kakra. Bibiafe at your boss. The Yadin commander Bibia and so I asked me. Tinahima Sabri na what's not said. Your mama and money university. A Yadidian Tagifu and a minor na Santimania. At the yeah, any answer to Afe, Yentraso. Okay, Yentraso and Afe, the Akabia Infanson, Tianoabi, and I each of our house. Yes, so this was a timer. TV, the ma. Tebusia videos, Nabi.
ɛna etwa na afei yɛn nkɔmɔ ne yɛn nkɔɛ yɛwɔ ha sɛ ya deɛ ɛbɛkɔ so bia yɛde mu nkyerɛmu ne mu amanfo ɛbɛsom amansan sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne asante amane city afei another one ɛyɛ okay yɛnhwɛ wei nso ka ho yɛn afei yɛmfa ne nyinaa ɛnso so mmerɛ awie ne yɛntoa so with the update and what have you yɛde nyinaa ɛsom amansan na wabi na ɛkɔ so ɛbusua yes this was the Menchia Palace ɛberɛ na n'ahema wɔyi n'ahema nana amabonso ɛde akyerɛ wie ɛne baabi abɛfa bi a akɔyɛ anigyeɛ ɛne osebɔ na si w'ani abusua ɛnsa ɔka kyerɛ koraa ɛsi w'ani ɛnsa ɔka kyerɛ the love the joy the excitement wow asante kɔtɔkɔ yes nti ɛno wabi na atwa gu a saa berɛ yɛde ɛsom yɛnhwɛ for the very last time abusua gyina bebree na pɛ sɛ ɔmo hu videos no bi kakra momfa nkyerɛ sɛ ɔn sɛ ɛyɛ video afei ne yɛagyegye afiri baabi ne adeɛ nti no ayɛ ne no yɛ blɛ kakra momfa nkyerɛ madaroma ne yie mu a ɛna yɛhwehwɛ madaroma yes so this was earlier today when the Asantehemaa was officially introduced to the king of the Asantehemaa as well sat in the palace yeah nti abusua ɛno ne kakra Safo ɛne abusua amaka na mpɛ sɛ mo video ne so after my okay so we can now continue with nkɔmmɔ yɛ ayɛdie asɛm do tete to asɛm do enye lumba asɛm yɛ ka me tete me yɛ asɛm kra ni what tete me okay abusua tie nto so na me bu so ɛma nanom ya atena kunya so ababedu sarem cha nanom ahema ya watena asante kunya kɛse so ababedu sarem kakra ti me hyase wet na nya akokusi amboa afei makyɛ de maka na katia intima bamo de ɛna mbedu na akua fie atena kunya so sɛ Asantehemaa ɛyɛ afe apem ahanson aduanan ɛde kosi afe apem ahanson adusia ɛnwɔtwe 1740 to 1768 ɛna nana akua fie ɛtena kunya so sɛ Asantehemaa afe nana akua fie akyi ɛyɛ nana konadu yi adom ya odi kan na konadu yi adom odi kan ɛbɛtena kunya so Asantehemaa afe apem ahanson adusia ɛnwɔtwe ɛde kosi afe apem ahawɔtwe ne nkono afi apem ahanson aduosia nwɔtwe ɛde kosi afi apem ahawɔtwe ne nkono so from 1768 to 1809 ɛna nana konadu yi adom ya odi kan ɛtena kunya so sɛ Asantehemaa nti ɛno akyi ɛbɛn nana konadu yi adom ya odi kan ɛtena kunya so yɛ no n'akyi nana akɔso adoma ɛna ɛbɛtena kunya so sɛ Asantehemaa ɛno ɛyɛ afi apem ahawɔtwe ne nkono ɛde kosi afi apem ahawɔtwe ɛne dunkono nti from 1809 ɛde kosi 1819 ɛna nana akɔso adoma so tena kunya so sɛ Asantehemaa ɛwɔ Asanteman mu sɛ amammerɛ ne amane nyina siteɛ afei no akyi nana amasɛwa nsɛmeka bɛtena kunya so nana amasɛwa bɛtena kunya so afi apem ahawɔtwe ɛne dunkono mu ɛde kosi afi apem ahawɔtwe ɛne aduonu ɛwɔtwe mu from 1819 ɛde kosi 1828 ɛna nana amasɛwa ɛbɛtena kunya so sɛ Asantehemaa afi apem ahawɔtwe ɛne dunkono ɛde kosi afi apem ahawɔtwe ɛne ɛyɛ afi apem ahawɔtwe ne dunkono ɛde kosi afi apem ahawɔtwe aduonu wɔtwe mu 1819 to 1828 ɛna nana amasɛwa bɛtena kunya so sɛ Asantehemaa nana amasɛwa akyi nana yɛ adufie ɛna bɛtena kunya so sɛ Asantehemaa yɛ nana yɛ adufie bɛtena kunya so Asantehemaa ɔtena so ɛfiri afi apem ahawɔtwe aduonu ɛnwɔtwe ɛde kosi afi apem ahawɔtwe aduasa nsia 1828 ɛde kosi 1836 ɛna nana yɛ adufie so bɛtena kunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ amammerɛ ɛne amane nyinaa esiteɛ afei nana yɛ adufie akyi ɛyɛ nana afi asapɔn nsɛrɛbeka ɛna bɛtena kunya so yɛ nana afi asapɔn so bɛtena kunya so afi apem ahankono aduasa nsia ɛde kosi afi apem ahawɔtwe aduonu nsia afi apem ahawɔtwe aduasa nsia ɛde kosi afi apem ahawɔtwe aduonu nsia from 1836 to 1857 ɛna nana afi asapɔn ɛtena kunya so sɛ Asantehemaa sɛ nana afi asapɔn ɛtena kunya so mfinhyia no ɛyɛ aduonu baako 21 years ɛna afi asapɔn ɛtena kunya so afei nana afi asapɔn akyi n'ahema yɛ ɔbɛtena kunya so ɛyɛ nana afi akobi yɛ a odi kan nti nana afi asapɔn akyi nana afi akobi yɛ a odi kan ɛna ɛbɛtena kunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amane siteɛ yɛ a nana
ɛyɛ nana afia kobi yɛ odi ka wɔte akunya so tena akunya so afia pem aha wɔtwe aduonum nson ɛde kosi afia pem aha wɔtwe aduowɔtwe 1857 to 1880 ɛna nana afia kobi yɛ odi kan ɔbɛtena akunya so mesrɛ meka sɛ Asantehemaa afei nana afia kobi yɛ odi kan akyi ɛnɛ sɛ nana afia kobi yɛ odi kan tena akunya so mfinhyia no aduonum mmiɛnsa 23 years ɛna nana afia kobi odi kan ɛtena akunya so sɛ Asantehemaa nana afia kobi yɛ odi kan akyi ɛyɛ nana yɛ akya ɛna ɛbɛtena akunya so sɛ Asantehemaa mesrɛ meka yɛ nana yɛ akya tena akunya so afe apem aha wɔtwe aduowɔtwe ɛde kosi afe apem aha nkron ɛne dunson 1880 to 1917 ɛna nana yɛ akya ɛtena akunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nyinaa ɛnso sitie na sɛ saa berɛ no a yɛasanto asa ɛwɔ mu no a 1900 hɔ no a na 1900 hɔ nyinaa no na nana yɛ akya ɛna ɛte akunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ nyinaa ɛnso so ɛsiteɛ yɛde mu nkyɛmu ɛne mu amanneɛ bu nyinaa ɛsom amansan afei ɛno akyi nana yɛ akya akyi nana Konadu yi adom ya ɔtɔ so mmienu ɛna ɔbɛtena akunya so sɛ Asantehemaa nana Konadu yi adom ɔtɔ so mmienu bɛtena akunya so sɛ Asantehemaa afiri afe apem aha nkron ɛne dunson ɛde kɔsi afe apem aha nkron ɛne aduanan enum 1917 to 1945 ɛna nana Konadu yi adom ɔtɔ so mmienu bɛtena akunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ ɛnso sisiɛ 1917 to 1945 ɛna ɔtena akunya so sɛ Asantehemaa tie no so ne kakra yɛ ɔtena sɛ yɛhwɛ mu a nana Konadu yi adom ɔtɔ so mmienu ɛtena akunya so sɛ Asantehemaa mfinhyia aduonum nwɔtwe 28 years ɛna nana Konadu yi adom yɛ a ɔtɔ so mmienu ɔtena akunya so sɛ Asantehemaa sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanneɛ deɛ abusua yɛhwɛ mu a na ɛsɛ nana Konadu yi adom yɛ a ɔtɔ so mmienu ɔtena akunya so mfinhyia no aduonum nwɔtwe amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ɛno na ɛkɔ so a yɛde mu nkyerɛmu ɛne mu amanneɛ bɔ ɛso mo afei nana Konadu yi adom ɛso tena akunya so yie no nana yɛ a ɔbɛtoa so ɛyɛ nana ama sɛwa nyako so bɛtena akunya so sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nyinaa nana ama okay. So I think say I was say okay to so now you can have a kasa. Okay. Today you nyina yie na fe you fa report. Okay. I was say you nyina na fe you fa report na. You nyina na fa report na. What did you can? No, I said, why is my fantastic? It's microphone. Do we are and
was on for whether one find Madoroma. Yes, Ayana, Bibia and Yemwa. Bibia and Yemwa. Yan to us, you can have a young farm on your Bono and some Amansan. I have some more. Okay. Okay, I was out there to us, my insurance. Now, Bibia and Yasun. Genty, now your church, I don't know what. That's not okay. I don't know what's not a cunya. Yeah, no, I don't want him. You must not a cunya cases. A free brass Asanteman by Abepim Sabri. I don't know you go to church. Now, yan to us, nothing. Yan for report now. Entry Amansan. You do. Nana, if you could be the council. Okay, my kind now, my bedroom. Nana ama sewe nyakoso. Na ye tiene se nana kuna du ya motoso mi. Abetina kunya so. Afi apem, hanko ni dunso a, edikosi afi apem. Hanko no ni age ni few years sesi am se ye hye ni hanti. Aso du nya abotre wa, mesre wa. Ye nya age na ye de betu bia na obi ati. Wadaroma. Enti so da me gusu chechim na nana ye cha abetina kunya so afi apem. Han wotwe, edi wotwe. Edikosi afi apem. Ahankono ene dunso afi wono achi na nakona du ya dom ya otosumi no ya beti akunya so afi apem ahankono dunso edikosi afi apem ahankono ene aduana no 1917 to 1945 na nakona du ya dom ya otosumi no ebeti na akunya so nakona du ya dom otosumi no achi na ama sewe nyako ebeti na akunya so na ama sewe nyako ebeti na akunya so afi apem ahankono aduana no edikosi afi apem ahankono edioson enson nti na ma se wenya ko betena kunya so from 1945 edikosi 1977 na ma se wenya ko ebetena kunya so afi na ma se wenya ko achi na afi akobi sewa ampem ya otoso na afi akobi sewa ampem otoso betena kunya so afi apem ahankono edioson son edikosi afi mpem mienu eni dunson so from 1977 to 2016 and na afia ko bi se wampem ya to so ni betia kunya so say ibu bebre na ade em say na afia ko bi se wampem de be mu say otie kunya so from 1977 ebe si 2016 na afia ko bi se wampem ya to so ni se kunya so chegiri otie kunya kese so ni maame ha maame ni amane kwa so mesere meka afi na afia ko bi se wampem to so ni no chi na kuna du yi adom ya to so ni sa ana afia ko bi se wampem ya otoso mienu achi na nakona di yadom ya otoso miensa ono ene betina akunya so afi apem mienu ni dunso adikosi afi mpem mienu ene aduanu from 2017 to 2025 na nakona di yadom ya otoso miensa betina akunya so se de asante amamre ni amanye nyina site ya betina akunya so se Asantehemaa enti eno achi ya na makona di yadom etina akunya so wie ne nyame adom abedu baabi aduri a ene na ama bunsu ono so aba na obatina kunya so said the amamre ene amani nyina stie na busia yen go to nyama wa ono to bi mu kakra bi ansa na edi na baabi efa sabi ohima sie no ho said the amamre ne amani stie kakaya mpanyufo aka amiati but ohwemu a go to the list na no mo ahima abetina kunya kase so a na nya akokosi amwa otina so that's about 25 years. Nanya akukusi amwatna so mfinsia dionunu 25 years. Afi na nanketia intima ba motna kunya so mfinsia dunwotwe 18 years. Afi na nakuya fiet na so mfinsia no aduonu wotwe 28 years. And then also na kuna du yadoma odikan etna kunya so mfinsia no aduanan baako 41 years. Na otina kunya so said amamanya me say na no ye na kuna du ya do ya odikan otina kunya so eviziano aduanan baako 41 years afin na akoso adoma etina kunya so emfinsia du 10 years na afin na ma say watina kunya so emfinsiano enkono 9 years na ma say wachi na ya difie na ya dufie madaroma otina kunya so emfinsiano enwotwe 8 years afin no achi na afia sapon etina kunya so emfinsiano aduonu baako 21 years na afia sapon etina kunya so Siremeka se Asantehemaa afenu achi na afia kobi odikan etina kunya so emfinsiano aduonu miensa 23 years as Asantehemaa afi na ye cha ezo betina kunya so emfinsiano aduasa enso 37 years
ɛna nana yɛkya ɛtena akonnwa so afei nana akonnwa de yi adomɔtɔ so mmienu ɛtena akonnwa so mfinhyia no aduonu nwɔtwe 28 years ɛna afei nana ama sɛ wanya akɔm ɛtena akonnwa so ɛyɛ mfinhyia no aduasa mmienu 32 years ɛna nana ama sɛ wanya akɔm ɛtena akonnwa so mfinhyia aduasa mmienu 32 years ɛna n'ahema nkyɛn nana ama sɛ wanya akɔm ɛtena akonnwa so sɛ Asantehemaa amammerɛ ɛne amanneɛ ɛkwan so ɛno akyi afei nana afia kobi sɛ wampem ya ɔtɔ so mmienu na meka no akyerɛ mu sɛ meka na afia kobi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu na akyerɛ mu sɛ na afia kobi sɛ wampem ya ɔtɔ so mmienu ɔne Asantehemaa sɛbi yɛn nyinaa yɛbɛnya akwanya ɛbɛhu no sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ siteɛ na afia kobi sɛ wampem ɛtena akonnwa so mfinhyia no aduasa nkɔno yes na afia kobi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu ɛtena akonnwa so mfinhyia aduasa nkɔno 39 years ɛna na afia kobi sɛ wampem ɛtena akonnwa so ɛna afei no akyi yɛ nana yɛ ɔkɔ akura n'ano yɛ a nana ama akonnwa de yɛ adomɔtɔ so mmiɛnsa na Asantehemaa ɛbɛtena akonnwa so afe mpem mmienu ɛde duru nson ɛde kɔsi afe mpem mmienu ɛne aduonu mmienu nana akonnwa de yɛ adomɔtɔ so mmiɛnsa ɛbɛtena akonnwa so afe mpem mmienu ɛne duru nson ɛde kɔsi afe mpem mmienu ɛne aduonu mmienu nti na sɛ mfinhyia nwɔtwe na sɛ mfie nwɔtwe ɛna nana akonnwa de yɛ adomɔtɔ so mmiɛnsa ɛtena akonnwa so yɛ nnɛ sɛ ɔbɛn amuna kasa nana ama bɔ nsu na abo ne ti mambrɛ yɛwuranom abo ne ti amambrɛ ne amanneɛ kwan so a bia ɛnso ɛbɛyɛ asomdwe na biribi atoa so sɛdeɛ asante amammerɛ ɛne amanneɛ ɛnso si deɛ abusua there is some of the updates a ɛfiri kɔtɔkɔfi aba yɛde mu nyinaa ho kyerɛ mu ɛne mu amanneɛbɔ ɛsom sɛdeɛ siteɛ mɛde kia canada ama yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ kwabere kenya ase afei kokofu wɔn deɛ wɔn yɛ abusua enti sɛbi kwabere kenya ase ɛne kokofu deɛ ɛyɛ wɔn ankasa nua mesrɛ meka enti na yɛhu video si a yɛshow yɛ a wɔn sɛ na kwabere kenya ase ne kokofu wɔn di mu ntintiman papapapapapa ɛbra anamontuo ne bibia mu no wɔn di mu ntintiman yɛ a ɔyɛ wɔn afɛ mu deɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so deɛ aboa nti wobɛkae a menka mfa ntuatua so boa ɛbra koraa n'ahema akɔ akura mesrɛ meka na saa berɛ woba n'ahema ahemfie a no nana kokofu mu ahema afei kwabere kenya ase hema na ɔtena ase amammerɛ ne amanneɛ kwan so ti abere bi akora wobɛkae a ɛfiri bra n'ahema akɔ akura nyinaa yɛwura no bɔdwa biara bɛduru sɛ nanom ahemfo nanom ampanyifo wɔ n'ahema ahemfie ba bɛkyɛ a na nana kokofu mu ahema afei kwabere kenya ase hema na ɔka wo nyinaa ho na ɔba abɛkyia fɛfɛfɛfɛ na biribi ayɛ aso nti wɔn deɛ ɔyɛ abusua ɛyɛ adehyeɛ yɛ a ɔyɛ adeɛ baako ɛsiane sɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka no yɛate bi no wɔn nyinaa panyin ɛne yɛwura yɛte krawa ne brɛ wɔn so yɛ a sɛbi kwabere kenya ase ɛyɛ kɛkyire nti wodi sɛ abere biara ɛyɛ na du adwabɔ ase ne biara ba kwabere kenya ase ɛne ɛba abɛtena ase a wote sɛ ɛyɛ na deɛ okura fidie no ka ɔsɛ Asanteman kɛkyire ne asɛm a mpanyinfoɔ ase yɛwura no aka no yɛate bi sɛ kwabere kenya ase ɛna ɛyɛ Asanteman kɛkyire nti amammerɛ ne amanneɛ kwan so no nso teɛ but anyway ma menkyerɛ wie sɛ ɛnyɛ wɔn nko a na ɛyɛ ayɔkofoɔ no but mekyerɛ abusua no yɛwura no abusua no srɛ meka sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ sisi mpanyinfoɔ aka me ate bi ɛne yɛnya akwanya yɛka bi but wobɔ Asanteman ayɔkofoɔ no a dwaben nso yɛ ɔyɔkɔɔ sɛdeɛ yɛn anim afei nyɛ dwaben nko a bɛkwae nso so ɛyɛ ɔyɔkɔɔ na sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka me ate bi no dwaben ne akumaa ɛne bɛkwae nti wobɛkae a ɛberɛ a na ɔkɔ Asante dwaben man mu a na nananom ɛyɛ dwaben man hema ayie no ɔbɛkae aberɛ biara na dwaben mahene mekyɛ dwaben Asante dwaben mahene tena ase a na dwaben foforɔ new dwaben yɛ wɔ eastern region ɔmahene so tena ase a wɔn sɛ na Asante bɛkwae mahene ana ɔsɛ ɛkɔtwe wɔn nso te wɔn nkyɛn ɛsiane sɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka me ate bi no wɔn nyinaa sɛdeɛ wɔn nyinaa yɛ ayɔkofoɔ no wɔn nso ɛyɛ ɛnua sɛdeɛ esi teɛ nti aberɛ biara wɔn sɛ daase bi otu osoro bɔ na dwaben mahene tena ase a na dwaben foforɔ nso mahene atena ase mekyerɛ ɛyɛ new dwaben yɛ ne akɔdi eastern region aban mu de akɔdi eastern region nso ogu so akura mu okura wɔ Asante mu amammerɛ ne amanneɛ kwan so a na ɔno nso atena ase ansa na afei bɛkwae mahene nso atena ase wɔn nyinaa ɛyɛ adeɛ baako nti wɔn nyinaa ka ayɔkofoɔ ɛho but yɛka no sɛ ɛba yɛwuranom ehu deɛ a sɛdeɛ mpanyinfoɔ aka me akyire mu nsɛm meka ɛyɛ sɛbi akunya kɛseɛ yɛ Asante akunya kɛseɛ afei kokofu ɛna kwabere kenya ase wɔyɛ nea sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ siteɛ nti ɛno nso yɛ kakra yɛ nyinaa yɛhyɛ no so afei yɛni nkɔmmɔ deɛ nhwɛ nnɛ deɛ ɛkɔɔ so kakra amammerɛ ne amanneɛ kwan so asena biribiara nso atumi ayi a ne nyinaa no sɛ nnɛ dwa nɔpɛ ɛna amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛwura dodoɔ biribie kuntu kantan bɔ hɔ deɛ ɔte krawa ɛne brɛ nwoma so sɛbi ɔsama anaasɛ ɔfrɛ na kokofu man hema afei kwabere kenya ase amammerɛ deɛ ɛkɔɔ so nyinaa no yɛkyerɛkyerɛ yɛwura ɔmaa na kokofu man hema afei
kwabre Kenya Asahema afei Asantehema kotimi so ene na Asantehema konson afei otumfo jase ne yewura na bo basa ena oyoko abosha ebusuapani ene nananom aka nyina se wo mumfa sabi oba panyin a otene ba bedi akunya se na Asantehema ati onfa emra onfa edin no emra meto yewura ni enti eno nti nananom so de to yewura ni se aye na mabunsu ena sesi ade nananom eyi ne se na Asantehema to mo bo o de to wan kese ni se na mabunsu wona wo yi ne se na Asantehema ya obeto so dunum se de Asante ama mo nya ma siti ati na de aka ne se afei nanom na ebo anan nas ekoi na mabunsu ono a natina yemi ekofre se o ne ba na nsia koto fie san se sesi ade ono ena sebi so he esa na betwen ono na sikadwa adaro na aso ye ru ma dan ya wo betina kunya so se na Asantehema se ko bo na Asantehema ya wa ba na mabunsu amane afei na busuafo no bi amane se ono na sesi ya na no mabeso na ye ru ma dan ya wo betina ye kunya kese so enti na Asantehema ya wa be pa na busua emu ni pa no bi eba ahimfi se de amamre eni amestie kakra anchi be show pictures ni na bi no bi a chese kofa na ahema ya wa ba na ofri na ahimfi asa kofa ni free ni fie no na ba ahimfi na kakra bi obedu menja koto fie no a ena wonina chese edane ya nidie eni osebo eya bi na ye show videos ni bi na show ho no esi na fe anana nidie eni osebo kakra until she was received as she was welcomed with massive jubilation and the sounds of drums that is symbolic to the Ashanti Kingdom. Sounds of drums that represent the rich culture of the Ashanti Kingdom. Tibra, Nahima, ya Sebi, Nanama Bunidin, Nanamahima, Nanam, this year, Nanamatankuya, Echo Father Fina Himfi. Now, or the koi, would he kind of tell him, says, yeah, Una you, so but no Kunya Kisso, Sebi, and I saw what's now, Asantehema, Ekunyaso. Nani acquire the genius, Sebons, Nebusia for me, a can, Nebusia for the war, and feel Naka, you're in a buy. The Babu to Fino, afei na akwa ye sanse sabidi na bebrenu apehwehwe we na bisa ne sa tagifo wane or minor today nti she was welcomed or she was received with jubilation and sounds of drums that is symbolic in the Ashanti Kingdom that represent the rich culture, customs and traditions of the Ashanti Kingdom. It's no course so and afei ene ode osebo eje na ahima fa so o ma na ahima ekotena biaye ya sabi obetina sa Asantehema so obetina se the official seat of Asantehema ho e no obetina ye e wo mensia kotokofie one eye mpanifo na no mpanifo bi na tina se amamre ni amane kwan so to tina se bi ye no e na mamre ni amane kwan so yie mu sabi ye ra chiame kantan kranti e tina nim se sabredi wono e na sikadwa aso ye ra dae sikadwa aso anom dae se omra me ya Asantehema se de amamre eni amane na enso esitie dina se ne ayi oseboni ade ya fefiri ho de na aka na eto aso an se eye ni pam pim afei womo a eba bema na ahema tinkwa womo eba abebushi na ahema well ombeba na ahema yi se bibia ya asomdwe onyina ba ya bebo na ahema abaso wona tinkwa esre sebi twediampo nyankopon semhwa enso ede man se de amamre eni amestie zusana ne akoso kotokofia it was all joy. It was all excitement. Just a idea be across my piano. Now, the rich display of Ashanti culture, a rich display of Mamreni and Mani, said the Ghana, and as I said, Asante, Mamreni and Mani Citiano, and one across my day. In fact, now it's when I saw catch your car. Into the decline, the course, me said, Sebi, Ira. Emma ebisa ato safre na nakokufu man hema afi na Kenya se man hema na Kenya se sebi misom ka Kenya se meka kwabre ndinya Kenya se man hema yeba to safre na nakokufu man hema afi kwabre Kenya se man kwabre Kenya se brempon hema sanse kwabre Kenya se de man hene kwabre Kenya se eka the Kumasi Traditional Council so yes kwabre Kenya se eka Kumasi Traditional Council ya nanom ayoko follow ka ho bi se de amamanya amani university so ha enti na kokofuma hima afi kwabe Kenya sema afi na Asantehema ekotim so and afi na Asantehema konson afi two for jazz do say in the videos now e trouble ni for in bebroni won say yera two for jazz ne o ka hon bi san say bi jazz ye fiera o le hwefie ni ade bibia to ya bibia ya so je ti no ka hon bi and afi oyeko abusuan na oyeko abushan ya abusuan ni na no ya aka ni rebuso mo say wo mo fa na ahima ya o mu ndi emra metuka
and I say on fa na ahema wa din e ma no so amamre ni amane ekwan so na no na de tu ewura nim say si ade eye woyi na na mabunsu sɛ wɔno ɛna ɛmmerɛ ama yɛ Asantehema na mabunsu wɔna ɛba abɛtoa so sɛ Asantehema yɛ a ɔtɔ so dunum ɛwɔ Asanteman bere Asanteman bɛyɛ in the history of the Ashanti kingdom na Asantehema yɛ a ɔtɔ so dunum the 15th Asantehema ɛne nana amabunsu tɔde to yɛ wuranim ti afei na deɛ aka ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔkɔfa nana amabunsu ɛde ne ba amammerɛ ne amane kwan so sɛ nanom yɛ aka ɛka aburo mu a wɔn nyinaa akɔyɛ na ɔkɔfa nana amabunsu ɛde ne ba mɛnhyia akɔtɔ fie sɛdeɛ amammerɛ ɛne amaneɛ nso siteɛ na ansa koraa no ɔkɔfa nana amabunsu no ɔde kan bɔ n'amaneɛ sɛ o nana ahema sisi a atadwefoɔ wɔ ane ate dɛ nɛ wɔn na sikadwa bɛso nanom adaeɛ sɛ yɛmfa ate akonnwa kɛseɛ so nti ɔkɔbɔ nana ahema amaneɛ ɛbɔ adehyeɛ no mu mpanyinfoɔ no bi yɛ a mɛka nana ahema wɔ ne fie amaneɛ yɛ a wɔn nyinaa ka nana ahema ho kakra gye n'ahema taataa ɛte no ɛbaeɛ sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amaneɛ nso esiteɛ nti no ɛde kɔɔ so kakra afei wɔn di n'anim de ne ba mɛnhyia akɔtɔ fie na ɛbɛgu obedu mɛnhyia akɔtɔ fie no na adane ose bɔ obedu mɛnhyia akɔtɔ fie no na adane anigyeɛ na adane nnwomtoɔ ɛne ntwɛnebɔ san sɛ atadwefoɔ wɔ a ɛnɛ ɛte dɛ nti wo sɛ yɛne bra yɛne ɔhene ɛbra ne hwɛ nkɔmɔ no a na it was full of joy, it was full of excitement nti ɛno na ɛkɔ so abere yɛ afei ɛbi wɔn de ntwene osi ntwene so amammerɛ ne amaneɛ kwan so na afei nnwomtoɔ ne adeɛ de gyeɛ ɔde hyia n'ahema kwan no ɛnam sisi a nana ne Asantehema abɛn na ɔsɔ ne kɔ tena ase beaeɛ a the official seat of Asantehema na Asantehema akonnwa mu tena ase kama sɛ aha ɛna sisi a wɔbɛtena na afei waka ho bi asom Asanteman ama bibia ayɛ asomdwie ama bibia ayɛ asomdwie nti abusua Adum TV na wabɛsom pa anya asɛm ketewa nti wobɛkasa kakra na ɔgasa okay nti that's Adum TV ɔno so di dwumadi so kopa ite boa yɛ nya asɛm ketewa nti abusua asɛm bi so am kyekye ma afei na adane anigye na adane osebɔ yɛ antwɛnebɔ ɛne nnwomtoɔ ne sɛ ne nyinaa ɛkɔ so kama nsa na afei wɔn nyinaa sɛbi agyina ahema ba na tena ase na official seat sɛsisi a ɔna Asantehema yɛ waba no akyi ɛna afei ɔtena ase wie no ɛna yɛwura kyia no mesrɛ me kan bafo kantankan akyi ɛde to n'ahema anim sɛ sɛsi adeɛ ɔno ne na Asantehema yɛ waba sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amaneɛ esitie yɛ sɛsi a ɔno ɛna yɛwura no ano bɛsi yɛwura no daeɛ ama ɔbɛtena akonnwa so sɛ Asantehema nti afei sɛ saa na ɛteɛ na anigye sɛm sɛ yɛaba deɛ a na deɛ aka ne sɛ nipa mpem yɛ firi akyikyi ne bɛnkyɛɛ war wishes adehyeɛ abusua afei wɔn nyinaa bɛka abɔ mu na wama nana ahema etiri nkwa ama bibia yɛ asomdwie nti ɛyɛ very classic I mean it was a very classy dwumadi na ɛkɔ so adeɛ ɛkɔ so ne de bia it was very classy ɛna ne nyinaa yɛ amammerɛ ne amaneɛ sɛdeɛ ananom kyekyere to wɔ dada no a ɛno na akɔ so a ɛnyɛ asɛm ketewa na yi nyinaa nso yɛde ntwɛn ɛne mu amane bi nyinaa nso ɛsom amansan sɛdeɛ esi ɛteɛ nti yɛde Nyankopɔn twɛdeɛ ampo ase Nyankopɔn twɛdeɛ ampo ase ɛsɛ Nyankopɔn nsɛm hyira ɛde ma n'ahema yɛ waba sɛ nyame na ɛnkɔ so na ɔmmɔ n'ahema ɛho ban na ɔnom no nkwa ɛne ahoɔden na afei bibia nso ɛnya asomdwie na Asanteman mfiri adom mu nkɔ adom mu sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nyinaa nso esiteɛ yes nti no a na sabia mo kasa di akɔso nti yɛhwɛ amanfo ade nkyerɛm de aba no bɛ ɛde bia nso ntoa so fam nti mani agye nza wo a wohwɛ me nso wani agye abusua baabi a wo bia fa koma ni brɛ na me hu baabi a wohwɛ free and how excited you are how happy you are said na adwumadi esu kuse akɔso ɛwɔ mensi akɔto kofi em sɛ edu baabi kwa ewie program a obitim be comment baabi sɛ oh how far no dey say na agya na no asɛm nti na wo sɛ nya abotire na yɛtwɛn ɛma bibia yɛnyina wo sɛ nya abotire twɛn ɛma ɔhene abrɛpam ɔno ne brɛpam na ma bɛso yɛwura dae na de aka bi atwa so na sisi a nyame adom ɛbɔyɛ du ya ɛkɔso fɛfɛfɛfɛ ama ɛnɛ baabi a ɔbɛfa bi a wo de ne fa phone ne sɛ bi a o hwɛ me sisi a o pa fa phone na ɛbɔ so takra no hwɛ adeɛ obon sɛ baabi a ɔbɛfa bi a it's all about the good news aba baabi a ɔbɛfa bi a yɛ nigye ɛne wo sɛ bɔ no aba na ɛna Asanteman ne Ghana ma nyinaa yɛ ni agye na yɛsrɛ nyame sɛ ɔma no nyɛ saa na bibia ɛnso ɛnyɛ so na ahema ba yɛ a ɔbɛtɔ so edum
na ahima ya wato so dunu ete ama Asanteman nti ne yate de ne pa yate de ne ya enya so beto nti but mention so na mention say the yate ne say sabre the official name of na ahima de enya man so na ahima nkonya din no enya man nti se nyame adom na ahima nkonya din ebeto dwa ye beto dwa na obi ati bi na ahima din and nkonya din beto dwa na man say na ati ne mom ne din ankasa sisi house din na amabun so ayebo ni din ankasa so dia enya ntie no so we all await say brand beto na yankopon twedi ampon be yadom na sikadwa adaro ma sikadwa be yadom na ahima ya wabe ni din ankasa anase ne nkonya din so meka beto dwa be mama swante na bibia ye beto dwa mama swante na bibia enso ya so but shene so say na me twetwe mu na me ka say oba Asanteman mu ase de me dike aka say empompanifo yi ranoma kam ya tibi nyame na meka ne die na mba se kwan so ranoma kam ya tibi se na na Asantehema ni hono mu a Mr. Beka eya na kokofuma hima na ne kwa beka nya se omo hwe tiri amamre ni amane kwan so eno eya de hye mu so se omo nyina ya de hye na se omo nyina ya se de na ohene brand chi no omo ye nua enti no se bi amamre mu no se kokofuma hima ni hono ai se bi na Asantehema ni hono so ne kam de so na so e kokofuma hima one e kwa beka nya se woman the shit tree and I'm ready amani so however mean true we may clarify because there be ayana ye conflict these two but another than Chenya also over Asanteman mu a ye wo Asanteman Criminals Association e wo Asanteman Criminals Association there the question say nana Mampohema and the president for the Asanteman Criminals Association that's the difference yeah wo ye nimi in term e wo Asanteman kasa there say na ahimani eni wonom na Asanteman ni wo ade hise mu ni ade dia eno no de mpanyufo ye ranoma kam ya tibi ni say na kokofuma ahima ena fe kwa bekenya se ya omo ye nua omo eye ade hye eye abusua omo ena etu na mo bi ese fata na bibia ya asomje however eba no say Asanteman Asanteman Criminals Association dia eno na Mampohema ena abibia hwetsi na Mampohema hwetsi Asanteman Criminals Association. Na Mampohema na president. Tunes abibia na Mampohema kwata ikase on the president for Asanteman Criminals Association. Nti no that's the difference what new intermediate yes eboan na bibia so ayasunji. But the Bible so asem ni adisem dia. Na so yakunya kase Mr. Ayoko and Mamponso you do too. So I think that this is a little about how distinct Sanyama meaning and so esi etie die mu bebre ne enya akwanya ahụ America kra ya akoso minia me hwe videos ne bi kakra e be na no esi akwanya so na afedi aka bia ya mfanto so said amamre ene amani university yes videos no do so tie already anya kakra bi na ya tie ase se be afa na obeka ho so do kakra okay bi na ekono ho okay ye hwe kakra Okay. So, there's what happened today at the Mensia Palace, and not Efredo. Na eswani, and so catch in fact, the course will be a Asanteman, and I each agree to say, I'm no be on Yakwanya Bumubi, Yakwanya Yakwanya Mubi,
na who you follow development I want to enter this no now if I just finished the near J crab bro so just I mean it was full of excitement, it was full of joy and PPRT this year the nyame adom twediam po nyankopon esane abehwe bia ebeto so na ayaso bi said you say na efata onti yamana kwaba nse obi ani age ina mana kwaba. Let's not forget na Ahema Bay over 66 getting to 70 promises and away wo nyina Ahema enti se ye kase na Asantehema ba busua na se ye kase ani age a wo se hu tienti etesa Ahema ebo bre no enya asem ketu akra me che na Asantehema bre no enya asem ketu asan say over 66 getting to 70 promises and na Ahema ebe Ahema said they all say oba Asanteman the Asanteman free copy now we have about 70 promises. I know you are mine in a credit na abempon for crowd de yenka na dikofo cause oba yen chieftaincy act money ade a once offer a chieftaincy now say categories of anam ye wo the Asantehene so ya ba paramount chiefs enti once oba Asanteman mu a yewura ya hinies so ya hinies tie no yewura Asantehene dudo bribi on a dying na so he is at the apex of our kingdom on a day in so yena something na ye the apex of that so avo usane abofo we free area something so no ba paramount chiefs omoni amman ne ye wa something wa bo so as na free area something na ba paramount chiefs amman so a na fe baba ye abrempon for divisional chiefs almost na to so yeah almost to so as divisional chiefs avo free divisional chiefs na wa ba divisional chiefs na ye abrempon for to say bia na bi kasa o kasa o me ye Kotoko Brempon or a divisional chief at the Mayura something in Israelica and I say bia but make sure we or my bia divisional chiefs are Brempon for but Asanteman Mayura no bia or nya Brempon for more mind bia or mo ya Brempon for at the ma or him pound kasa yura something or say secretary so enti osanon bi o ti so ni bi o say me something na Brempon na say o chese na Brempon ya we no e dance so san say on a normal day no anka abremponfo esoma manhene but ye wo nanom bia omo de omo ya abremponfo a omo fa so manhene bia de omo ya abremponfo a omo de som yedra dudu obibi kuntu kantambo ko bia Asante kotokwane said the amabrenya university. So we have Brempon divisional chiefs for the king of the Ashanti kingdom so etuba commerce traditional council nanom a eka unya no omo ya abremponfo na so omo ya abremponfo fa mo manhene bia ozian ati ase but omo ya abremponfo Edema or him pon the king of the Ashanti kingdom. Enti ofa na me to say bia na Antoine na ye Brempon edema yewura ko bia Asante kotokwane. Also on a normal day no na kan no abrempon for esoma mine enti bia okọ e bia influence Asanteman pon for instance we dey na me dey cast keke okọ Asanteman pon for instance onye bi to say na afija asehene ya oye nifahene edema mampon ana say bia onye bi to say jama asehene ya oye benkumene edema Asanteman pon na say onye bi to say adwirahene ya oya donten ne adema Asanteman pon anu ma bom de afijase jamase afi adwira omina ya abrempon for the man hene and in this case omina ya kana asem no Asanteman pon. However I say bia ukọ even say bia ukọ dwabenkwa for instance na bi say bia na konongo hene na oduma se hene na adwa so hene ne na no ma hodo ya aka omo ya abrempon for the man na dwaben man hene so what you say but oba the commerce traditional council yeah e wona no Brempon for omo nya Brempon for fa mama hin bia omo Brempon ya omo ye no omo ya Brempon for e de ma ohene kese na mu me share the hotel kare any bra o maso so examples of anomatisa e bia information na anto ahene oye kotoko ne Brempon to ensure in chairman bia so de che ohene pon na mo afi e bia na me komhene asem ka me de ye mfato na me komhene e se kotoko ne Brempon afi na no Brempon for the doso enti but me nchem ye ene ya na mo bi tinchen bia bia o si o ene sa de a see yewura e wa Brempon for yewura e paramount chief and this are the biada the bia me ya na me example bi say oko Roman for esumu a pope ono na ye archbishop e wo I think say Vatican yes but me nchim ye busia ye nchim ye ntiase oko Roman sumu a kakra me nim say I stand to be corrected but kakra me nim say pope or that Roman as afugo biase na no ono na ye archbishop e wo Vatican but I no unlimited pope no to me as Pope, and man, I'm an Archbishop, maybe, or that's why the Pope of the Roman Catholic Church. However, and I'm say, that's not more Vatican, or sounds so share a year and Yamia. So that's the difference.
and a man Asantehene dance. So one antiasi here now go by the mere rhetoric, sir. Obayan from so. So what I say in the Ashanti Kingdom, the king is far greater than the paramount chief. There be because come on, Ghana ha na me say Ghana ha. Ɔman be no wetimi atu ne yonko man na entimi si de biara da. Ghana ha yewe. Ɔman ne bia no wetimi atu ne yonko man. But I mean it's on record. Abakosoma kan it be say be hear something. What to ɔman ne pɛ. Ah yi na yi di ho adanse. Ɔman he me na yewura to ɔmo pɛ. But entimi si de biara da say ɔman ne betimi atu ne yonko man because in that case you are pa ɔmo ye pɛ. Enti wontimi ntu. Enti on say edura bia most people they know but to push their own agenda, you know. Now, or more create that impression. So, except when the case you cry or there be entities on your mind, on your brochure. And I had a big question. Someone I come really to say, oh, for the Chieftaincy Act now, almost say Chieftaincy Act, they say the Asantehene and Paramount Chiefs in this idea or we now pay. Nebusia common sense, Becca Chase, logic Becca Chase say, Sabi, Oko will be coming behind the Paco and say, Kofi Niama. And I say, be a Kofi and Dama. Sabi, or the one we use Chieftaincy Act and the example, and the young clear this once and for all. What we use Chieftaincy Act now, at the make your case now. Let's clear this once and for all. Now, obviously, Kofi and Dama, and now Chieftaincy Act necessarily Asantehene and Paramount Chiefs. And the Kofi and Ama, a chance of Kofi Niama, oh, come on, because Kofi Niama, a pedia, Anka, Obi, because Kofi and Ama, and Coronzo Akasi Kofi. No, Chetty, I have no better combo Amabia account. You have Kofi and one uncle, yeah, Nanko, nobody trying to see Tiara. But was it Kofi and Ama? That means Kofi and Kofi Niama Munyepe. It is a Chieftaincy Act now, I cannot trim so the Asantehene and Paramount Chiefs. Say Paramount Chiefs and then here we are going to say to so one Munyepe. But if you can't make it that logic, you know, the argument. No, it's not like that. Into your tears, yes, boy. So one Munyepe the Biarada and Amaka said, these are the two, and in some means, but the age will be or Shemia, Rebio, and now here promote the BNTSA. But the ability can say, Chieftaincy Act no crowd, but the example, say constitution again. Oh, can ya categories of an animal? Also, the idea can say there are Asantehene and Paramount Chiefs. Intino, Paramount Chiefs near Asantehene. Oh, when you pay the Biada, and I make us a saying, come here, pa. And the Chieftaincy Act no because now some come say Paramount Chiefs. Because only Mamazan Chief, you kind that same Chieftaincy Act now. You kind the same Chieftaincy Act now. Or Cassa, the Asantehene and Paramount Chiefs now. Or some change the Paramount Chiefs such as no boy beyond now chaining another mine. Yes, only you and another mine for Waka. It is said, Obi make arguments here right Paramount Chief and go back as the Chieftaincy Act and back as Paramount Chiefs such as no boy another mine and now chaining another one cannot boy or something. Then I'm the enter now when you're printing of distinct. They are something from Paramount Chiefs. And then you're back. And I must make a case here. Kakao, you may say, Oko Roma as of moi, the Pope, and one is Archbishop of Vatican. However, I know say Pope in your Pope because or some act as Archbishop of Vatican. I was your own ethnicity. And the fact that Pope no a Pope Edmund Roma as of now so and I'm saying, oh, now try more Vatican tea. Now I say our Vatican as of no share say Roma as of between Ponya. And to the breast. In the same way, you are something, and that's something, you are the king of the Ashanti Kingdom. And that same vein, so, and I'm saying, something, so my bomb was next time any commercial mention, and none of commercial mention, you are not jump, as I heard, be bias with you. Then so, and no, and to the breast, and free Asanteman, and my name may say, on the Hekumansuke. Yes, sir. Time without number. You didn't come over here, but the beer up to now, you will be brave. You making that argument now, which is neither here nor there. In your mommy saying, you're finding us or news of there be, and South to our boss, but I can't say, me who be our Ghana had that say, or my henny be to the uncle mine, and I say, or my henny be to the uncle mine, because me now more plenty, but I know to your uncle mine and I say, mine. But I mean, every at that time, you were not there, but we have read history books. These history books, and I say, I mean, when you come here to me. Yes, when you come to me, say there are instances we had Paramount Chiefs, Sabio, Ebia BBT, a young friend. I'm a manager, I'm a manager, money city. So, and also about course, taking those and so areas of the Baco. And then also, in fact, I mind him in a year, it will make camp in Fanka in a feel chairman, being as in a home.
Oh, and the NC the beard that said, on my henny, able to get to the uncle mine, and as your on mine, but to get to the uncle mine. But something, it's me too. To look where I was a catcher, yeah, you will be out just setting in and said, there be antissa, and this are not said the era of broke my hands. So until now, my email will be now something, ma. One ever does something, no me train, no more my him, yeah, was something, something my about penny, and I something, ma, yeah, what be, yeah, said, a my hen and quack, Kako Bay said, your son, and over that one. Asanteman termina said the penny for coming at me. For man termina said the penny for coming at me. Afei, Bono mantam FB a cast Santima you are not 7 Asantehema Alba. May win Ahima. Afei, Bono East mantam Fabia Santima Copem. Sa Afei, Uti mantam so Rara Sabi. And then crowd Wayaka. Nahima Abbey. Na hima antine said the any ajiwa oko rara no baby Asantema Copem on so ni achi. Oko Eastern region so a. New Japan Asantema yes. New Japan Asante. Kofuru bi ampate mo na afi diko man no ne aman awodo aka onyina asante nti na yina ni aje nti na se ti na we bra na o hene ba na hwe ko no cheche ma se na ahima edibre no na se na Asantehema dance efira ahima kanyina wo Ghana ho esan se sabi nanom na ahima ya wabai oman no awo be da no Asantehema no eso oman ne kukuruko oman ne kakraka oman no efia tifi kopem poye che say bebre na him di bia na so pa yenya sepia so that's how different na Asantehema is from ahima odwaka because Ghana say na Asantehema fiwa yeni oman yeni Asantehema yeni ohima bia owo oman hima ahye na se debi because aside Asante no other places na aka nyina no de tie ne say aya na omo traditional setting no oman hima then you come to Mampa for that's a brain point divisional queen mothers no as na for aba subdivisional queen mothers so intino Asante quantity sa ya Asante de ne de sabi na Asantehema ho ansa ne aba aman hima so inti I mean this is how different the Ashanti system is Asante de ne dance say ye nyina ye wotibi ye nyina ye weti ya adie bia mu ye dia obem enti ma meka sa asem no tuna on say riba bia oko for the ya ye na ye follow chieftaincy issues of Ghana no nkro no bebre ansa amanye bebre o ma hin sem ze bi oni bi to akwa o se timi kwa ye twe o manso na kodu Supreme Court na akoye bibia ho but e wa Asante mu de enam say the good thing the boy ni say e wa Asante mu no ye nyina ye timi ye say ye wura ene kro bi Asante kotoko na o take out ne bra o maso enti no se kro bi kwa ka Asantema ho na akunya ho nsensem ye bibia ho a go be a cast on some no and somebody wants to be your and I'm see what 3 years so that yeah you need to know near the abasa you run canals of Gimra and I'm probably you anymore now I come must be want to miss the bia make say in Asantema crowd we are very lucky say yeah what obi to see you from the Asante Kotoko you will be yeah will take care of any bro so it's say e was Asantema no asem no ba na mu ye den say dia na most you rabem na we see am so biaba but one ni obi sa Asantehene no bom ho ase mo za bia na mo nsem nam Supreme Court na mo nsem nam High Court Appeal Court ni ade enti ma so bia ma luckily for us all the Asantehene to compare the other places now ahinsem enwo nsensem no Asantehene so ye nya perfect system there said ya Broni come here ase no e dey ye nya bibia konko throughout there but all the toto aman hodo aka ho Asantehene ye unique yes the Ashanti's own is very unique because we have the overlord or overseer Shese Bibia as okay. Anyone Asantehema, so you also Shese Bibia and because as so this is how unique the Ashanti kingdom is. So then Asantehema obey Asantehema, the Asantemena, Amino, a just so a be any Amani a just so a bini jabbing, a be any Kumu, a be any such a quamine, a be any insuta, a bini beposo, a bini mampon. Ebi ene amanten de Obono East region say the yin anymore ebi ni amanten ebi ene ye fa ho no a ebi ni Tewodom so Obono East mantam no ebi ene Tanoboase so Obono East mantam no Obenpont no ti le Tanoboase say the yin anymore Tanoboase is also a part and parcel of Asanteman yeah and also some kaka no Tanoboase say the abakosoma come here tibi no through the
war hena me ya try say obe swai e wa asante so ena e ma ne ko ba sa amamre ni amane e kwan so eye nanom koi na ka che hena me ya so da bi ese ya opeso koi mu onko na untumi ni asante enko se nenso ebi akoba ansa no hena me ya se da bi so omo se mu onko kra onti obeko na oni asante akodi asi na abako se mka me ati bi se sa asa no mo hena me ya yes obeko ntino se bi sa nananom ase nkura meka wasem na mu abosom ne atumi ogi na ese da bi asante na bedi nkoni to obeta asante echi ebe ka asante no eni asante kose ya abako se maka me ati bi se sa asa na asante di nkoni mba ya na enya asempetwa it free sa obani ben na ena sa man no eni asante be nya pam ti se obi ka panosuni a eno na aman na hodo a waka enye na ebe shase from that was ache something to for pokwa odi ka abeso ntinye na asem ena sa man na na sante abenya apam tinei ya na ama hima be wabanye ma honyina yinu mu a ewo hono ma amamani amane kwa so Chiobodom is one of them Tanaboase is one of them afi tan also Bono is tan also akomada front we came now that Bono is tan also e ka ho bi afi in crowd o yaka e bi ti se ofuman brebe ofuman man ya na okoto fi ana mo aka na Chiobodom na ana mo aka na okoto fi Chiobodom dey see ana me ka na ma yedi kaka sanse nsem ka o yeri ni ma hwese bi abia so bi na bi ya boko but na Chiobodom man na o sabi abibi ya okoto fi se da mamrani amane city afi nye onko a ebi ne ofuman maka afi ntra na there is an issue at ntra medical can one sem na sizia na no me ne ba for kasa na o chese sem na bedu National House of Chiefs ne si nche he ya ye twese nyame adom a National House of Chiefs be free na bibia ya so je do bia ko bonu ko amabani amane kwan so na bibia ya so but me gidi ye se e dey the research committee of the National House of Chiefs me gidi ye se answer kwan on be friends me omu de amabani amane na egu akwam ahwe nsem no se de sitie na bibia ya boko because the facts are there. The evidence is there to show. European said this here. So from South Brennan and never shall see. If you South Brennan being and as uncle Bob was swinging Abusia, any Asante, any crow, any Asante, any Apoma Basin, now BPR and so a cross was from J. Council. And you know, we just hope to be able. But anyway, this year the Alban said, despite the fact, say, Abako saying now impo himself in tra and then try the war when Chi municipal. I buy one on track could when Chimen cinema. Then so said the okay, just in my many answer just some about the Americans. Just in some also Chieftaincy, no say. Now never be bring across wall. Yeah. Even in 2024, I said never the across wall be brave, but my many kind chassis if we say. So I sanwa is Remika. Hena me ya so I was so we dey for unya wo me anya se bia. Raketo amana me be papa ni pante. Me yes ada. Emo e abakosem. And ye do come but not to inflict pain. Many can issue this disclaimer say as someone make is not to inflict pain. You know any pabako. If you see a name, ya be ya dofo, ya be ebusunya chese, ya nya fe na ebe church. Na say everything ni pante. Memo I abako sem na ye na ye kan ya tia se na so dwaba. Ana menu about just fin. E ma me preoccupy ebusanti. Ka campaign for aka mati bi na church. Enti sa sanu mu. Just fin the besi wasem so. E na hena me ya say sa sanu mu na hena me ya say obuswai esa wa asante so na san ko yina ka se da bi esa yo peso so ayi no ko na wontimi ni asante nko nze wantene ho ase e ma onye asante ko ma ase bi o san ko yina ka ho ase mi tana so ni ko yina mo abosom ni ade yina be ka asante ho e be ta asante chi ma asante ko e di nkunim ya na nkunim ye ketwa e free sa abran yina e ba e na sabi san ko yina ni asante nya pam tie ne se e free sa abran no mu ba no na nanom I want to chima na on shadante ne ho asesa ase sanko yi na ye ne de anti on shadante ase ema se bi odina Asantehene anya men kai ro tia knya so bada amina ba kwasem no on odina Asantehene ejina court ne atia ama busu asem no e chine Ghana court na ama colonial days bra kwa na ko so bodi DS no de pen for camera tv se ekoya ko do privy council abuja we talk about privy council wa land ekoya ko do on na nyina no na mpanyifo de bra amamani amaya to wante mo for us there bi o chem say sabre no the order of the day sabre dia na di ne oh say conquest and so obi twifa so na oje wade abaye ne dia ya bibia ntumi sisa enti throughout all these instances no privy council
court be a court Supreme Court maybe really say ninyi na na Asantehene dey Asante sabre no the order of the day na conquest into wagia na wagie sa asa no amu na sabi o Mr. Mekan awon sem che say na Asantehene eje sa asasi na o de ema me ba wane ba kwanza man he say dey abako sem titi then no despite the fact say busia and some people are na hard but eje Chieftaincy mu kakranti but Mr. yes be am titi pontem no wa me nyesa be ni nipa ba it despite the fact say say boy na wana could privy council land and na wabu ase e na Asantehene dia no na eju ba bia menti wan kakra eba ema 2008 2009 ka say the ka say me see here between Techiman and Tebodon ema yera ni break kakra ema ban ya no tie kunya say yera atamos ne pay for bus was yera say we are mass bia banti yera fanche and not what was wa ema do bia beti say na see ama na no kra in 2024 many countries are in 2024, the Bono East Regional House of Chiefs, Sabre, and I Jimahin, and not Pima Cabreseya, on a president, at the mother Bono East Regional House of Chiefs, at the Kata Babonti, Ghana Samano, and say, none of my power Basunko committee, I'm more ashamed, no shame in a Riano, or when I could be come say, Yentimiya, Yentimiya, or my hen, a kuru, and I saw my hen in mine, now or Brimpon be a horse, or your Brimpon, but on your Brimpon from all mine, ebasa na enhyeden see entino sadia se an cry keke nyina tan so and then table don this is say funny na fan kan no also do was number 2 ready ntia na me person no call kesi to the main limit mo to tan so ayedi won komo so ntia ntimi ya setan so we na man na dwa ya man no so bi rakro bi Asante kotoko ne na yenya obrempon bi ona so he ho ye brempon so ne brempon ye no on fan so na tan so man na emom o de so o man foforo. But in that instance, the House of Chiefs say, "Sabio, tell us your mind. It is at par with be a mind be a say be a mampon grabbing the chima. In this case, the chima because now sabi brempon or the chima not say brempon what not say or some not the chima. Meanwhile, a kind of so assassin. And the House of Chiefs because there be because Sabreno says I don't see a paramount. The turn of so mind and be a man the chima. Only now a mind. It's only at par. It is all. What time so mine assassin so now say what na assassin be echo so mine for fraud ya na nye so what time so assassin na so ye o ya brimpon a o so ya brimpon de ma mine na atina assassin and in this instance it is the time so mine decide ya the House of Chiefs the bar say yentwa na ya no what time so chese o time so ehne no so ye teach mine the teach mine in cross so hina as I stand to be corrected teach mine for to hina no yes yentwa the never free National Register of Chiefs. There's a pure National Register of Chiefs. The next organization, the GD free himself. So, until we to sound mono. However, the House of Chiefs can't answer the Blue House of Chiefs can't answer. Not one try. Ama bibia obete na yesi ya buni pebi oho any idea. Ama obeka ya men kan fan to tell you so wa. We told you kwase yakum sabi wa bi wo tan so ebedi post for some news post ogusi ye nhwemu. Ema beto dwa na bia na won kwa beto dwa se ni pebi okoro ni ade ya ni ade. Then no na Emma content because the House of Chiefs can't say more. I na emra because House of Chiefs na emra de emma ewo honum. The House of Chiefs can't say more. Edi mu womremu. Edi ba say House of Chiefs can't say. Na so besi na nipa bi so edi opetu anamo eye neoma ono apema. Na edi blaba. It now say site nipa bi for contempt. And the ma ye papa na say na no chere say wo ye tan so hene o ye Techiman efutu hene na on the chest there be on some tan so man hene. And to some not Techiman hene. Sabi court ebu ball no a eba se yemfa no koto afiase menim se afiwe mu yewura afiwe mu na saase misiye menim se buzu yamba kai saase mu ayekan ya ma eba se yemfa no koto afiase di se si anyame shade ebra saade ni siye no na ro sam kwa ne se edakwa na yewura etwam akonkran za kwaye na yire eyi na akwaza man na yie sabi omo abusua no a the employee committee enze abusu nipa ni bi committee enze abusua no a wo mo gu nsa ya mamera eba yewura twam ko wie na mrantie bi ni ade see woman so bro one na nya asakto nti na ne ma ekoso ho no na ha adwen but nya me ncha de mama ni amane ekwan so am sabi House of Chiefs ne kasa we na site any pay for contempt no emra na ye adwuma ama sabi papa na o chese na na o chese o na ye tan so hene o ye Techiman enkra so hene ni ade nyina Techiman afutu hene Mr. Mikamadoroma o ye tan so nkra so na ye Techiman afutu hene no sabi House of Chiefs no asem o kan tie ni ko gina court no contempt eche no e ma court ye se yen fa no ko tu afiase
ma say be any say mo si wo de na mo ya nya afra be kan wasem say ina na wo ye pagin ntimi ntimi nkam wasem but amra ne ye adwuma ama papa kwa akoto afiase ne ade this is ya mo adwo e wotana so de the good news report ye nya ne say mo adwo ya say ya wo mo na ye ntiase ne ade nyina no mo say da bi Ghana ha no mra wa ha enti ntimi mfa mra nhyɛ wo nsɛm enkoye ne yoma bia nsɛm fata and in fact omo de omu na say ya obi akɔ bankum a nim say ya just ya besi wasem say ya asem no wo ye rani ya nyankopon ya adomu a na so nsense ohene ebredu na ohene e makwan ya bibia ba ya asomfie na ohene akata so asema ma asomfie aba but say ya tana so there is no faction say bia but the men tiase be dey e bia me so ma hene bi oba bi da bi entisa because of say House of Chiefs e kasa we e na fe Ghana brand kasa e no e ma obi a prompted say hey enye say mintimi mfa mrane nhye me nsam nya ade a ensem fata na me de mrane crash me nsam ye niam bia ensem fata e che be mrano Ghana mrane ye adwuma na Ghana mrane ye adwuma na say ebubom ya me nya kamafo bia and sabio omo ana hye papa yase allegedly omo ana ebo papa hye papa kutu passe o onwe ne ho na bibia nsini ade na ebra Ghana mrane kasa no they were never seen ye hu obi a obunkuma na nifa mrana na ye adwuma say de sene fata nti just fu busa ya tana so de no e wo ye wrem na on say irade okay na Asanteman na Ghana man na ahonti no asem bia ba na koma pa na boche na to bo asese ama pipia ya so de wo hene kase ani mu a ebi se brepem twedi ampo nyankopon ya adom na kontu kanta bo do bibie makwan a boche na bo ase na de hye fa na ye fa na wa fra obi a na fe what says ya maso bia ba nti let's cross our fingers I just say on say na tisibrantie ba ko a oba bi di akunya kwa na say abusuan mu bi be kanta so hene so de so don man na de shanti sentam kase eba okay just na no hwehwe nsem mu bi na bia ho and e be mu ba bia so an e de body no be fa but say ya the good news say tell us one asundua ba ye nya obi ase o menti ase o ze na koso na ha adwon so stand say ye nya tia na koku o hene ba ko se bia fo so etia ni ye hu ya post for kwa che e de pension ho be kai na ye ma me panyum bi kai ma me o 65 years ase ka ho bia o mo che no so nti says ya just fini na bit na ye be koso ebra said we nyina answer wa be do ye ranim na ye rad na come up na botre e re mama so bia ba na fe bia enso ayo do ko nti says abre na so o nyina ka ho bi ani crowd aka amanten na o nyina ka ho bi nti just nko ne doso nko nkranza I mean enye me kwa na beka nkranza o nyina ka ho na ye nyina ye ni achi na ye nya man hima fofo ya waba nti alense o nyina ni achi sanse nkranza kwa de and consular relationship with Kotokofia. Sabo Heniba, anyone in the until the next and they would be preoccupied. So it's a Nigia ba any asam kito. I just feel okay. And then I am a brain out, we've been over for Busa Sampa, so I'm so I am Yamuter. What else one year Marcos one and Yansam kito? Mrs. Yazam ran a Casayano, Obiaju, and I won't say Ghana Brano. I am a brain out, and running Yajuma. Oh, Uncle Bebia, I was a one for Taika and dear uncle Bebia, but say breadu na some running young Casa, the Audrey say, wow, when they were maybe any Bebia. They say breadu na some running Casa. Well, now booms and all, young friendly any woman man. And see, I think say, you know what you're saying, said the runner Juma, I was also. Na amas biaba sesia empo omo kwa na we say entiase we na join abeto ayo say o say raboa na on kelimu omo ni ade no so ho enti it's a matter of time yes air time a bread so a bia was a to ye ACB ABC nti ba den yansi bia aya na obedwen say oh bia na bia ti mo me fa sa e mani nya eye adwuma I think say betin some wase na bia ayi na pipia ya so this say na efatan so nti ma na mabunsu tinkwa and the same way okọ the Bono East region so ni dia papa I mean the Bono region so amaya ka Asanteman na obi ani age obi ebose bekum afi wadumase bekum wadumase Sampa say kwa jape krum what I say it's all joy. It's all excitement. You could do some. So we have one offer that I am able to so actually, you know, I have fear pre-baby, we have a febia, but do na is part and parcel of Asanteman. Yeah, just the DJ. Anyway, so Bono, I tell you for an idea. So I'm not going to say, yeah, to them. Let's swing and say, one way, now PPR and yes, you know, my PPR and your book. This is the good news. I was saying about Sabre. A journal. This.
this is the good news ebusia sabria ba ye di no so munchemu and emu amale boso and I'm very happy and say enya na Asantehemaa and I'm abus but the dia kasa de say de o makam ya tibi no na kasa the dia kasa ya ko ye di nya mai so ti atwen say nyame adom na gudi na Ahema ya wabe ya ko ye di bai no so nsem eba be somo na ya tin sem wasi na bibia ayasu but it is good news along the line. It's good news all the way. Sunset, yeah, na be brain na bisa, na be brain na pressure no. And na kaka. Yami atoma bam. Yeah, just finti Sampa. I am ready. It's a matter of time. So what you say? It's a matter of time. Because now say you be kwan get disappointed in our country. Say so get me sorry here the upper there. Because Sampa there na my example be say. It is said there. E be 2024 e ko to aba. Ye Ghana man penny. Ye na say Ghana man penny e penny ye Mahama. Na Yura Mahama buy. As you talk about the Yura Mahama no. Yura ba mi a otoso mi no be kase. Men abane ya nto about men ti ase. Enti se man to am kwa still na men so maye me ho ohene. On say enti ka Ghana ye benya so bi. Se bia yi na Ghana ma ye koto abane ye Yura Mahama se man pan no. Yura ba mi ase da bi abane wo se man to am de but men ti ase by force people move bi se me ho Safo. Me se me ho president. Na Yura ba mi ase no president. O se no president we no. Ono asa power the ministers afi power the ministers here no ono asa power chese empanyfo no mbebu man no eti anka mo a enka wan just because bi ba da bi a yewura president Mahama empanyfo se bi a na omo be dwumadi bi we bi akumase a yewura ba mi aso se menti ase me pesi mo president ono so se empanyfo se bi dwumadi akumase a anka yebanya so bi de akọ so Sampa o hwe on a larger scale e bia na me de ayen fato ama no enti I'm very surprised, say, after now, before what my dear, because so we be my name, because we just be at watch, maybe a better obey man paying for. The man paying for a better obeying. Your thoughts me know about us because I mean, Tiasia, Miss Massimo president. Don't mind giving us to be. But we are all here. You know, we are paying for a year, we are doing all as yes, and I'll be a cosmic so. And see, the earlier everybody be the better. But I know, sir, in any way, I know, sir. Because of Ebia Boshebi allegedly Boshebi and publishing ni pebi about to bring me at the end no. Omo ntumi nsese nipa anka no kwanye nipa. But anyway, enko si da be. Den ya ana lumba kan no. Wo so be je, wo be ya kosi be. Oh, I mean, Ebia no ntuna ma akoma but it's a matter of time. And here they are no, chana be chaba yanka. Because nipa betimi akrokron se no ade but enko si da be. Ebia no bedu. Because now say ya court wa. Somebody at the battle court when him say or sir court say onye save Kumasi say onye save Ashanti region have onye save half region think yenya something free Kumasi yes any free half region the fan come for outside Ashanti and half region say your call first day second day your call you see your chief justice because of the petition now go to chief justice and this is chief justice Abeka Sansan maybe a court so because chief justice and that judicial system now chief justice Bekasa judicial service no na down teachers because and some judge and to more from 24 and one among two at their found the next line of action the chief justice because ya na ye train but they go see brother ya na your chief justice because say there be until grant that request now our church said that somebody are dancing and they are being as well it no said the way said the chief justice here a delay said the cry a church said the yes or or where welcome the church said the cry so abekasa it is sana sense means no matter how long they be taking. Once be sometimes no, the people say oh young children and us na young fan training me say be young fan but I mean to what end? So and run be adwuma ama bibia ya so because and run anya adwuma kra na ha adwen o yetia ya na boko de eri hisi ye kofa man pussy for him. And even with that, Interior Ministry Rebecca Sana said based on 2 recommendation reports, and there no circumstance, and I said you 2 recommendation report said Safo Monkochi Mampusi for him or Boko, Alaji said to Abage and Fanan Koshe. But we were here, Omoko 2 Sanamo. Now Omoko 2 Namon is obviously based on 2 recommendation reports. So if it's the same 2 recommendation report, yeah, and the Boko Gradi said you and can cast Asanteman when I buy a boss a say or 1 CC must be and a year CC must be not Sampa, not yet, and the crowd said you a cast Asanteman. But no woman, what's a money at Jumano on why you deem home because of a being interest being out there.
na ye kase na ye kase na no Saturday no be live video do a the sense someone course was Sampa now to the sense say empokra no say the regional minister to be trekata e dey come the regional minister to be trekata e dey come na Jafra abusia e ha dream na Jafra so be traditional council meeting na regional minister on other rec technique na no and tiase wo abusia Ghana ahemfie bebia no a sabi ahemfo didumadi a mamofo ni sabi o Mr. ahemfie ye kan ne tini kotokofi mpo ye kokokoye kakaka say ye na no nhyiam a mamofo ha be result be ba so it is anya asem na ye nka nka regional minister o man ni mu atse na Jafra atwe kata abre so me be ye traditional council meeting enti me say o ma me bambofo na me fa o me bo me ne matse nkunya na ho ban na me ne mahemfo enhia na nyedwe Sampa man mpuntu ho a na otie the wedding krata na regional minister no ko twe kwa na Jafra na baby kwa was one Sampa Jafra as a set the said Sampa Jafra that's what new oh I mean ti dia koso ne de e ha adwen just say na otie the tone na o de kasa na was the said Sampa Jafra na say onim no mpu regional minister okrom hin na say or pebambo for the meeting na ka ba try say the said be common no into no on say money be ho a sometimes they hard na yan kan okra na anche ho but the hypocrisy of our politicians no I mean in also count na abedu baby but the swift action of the two and among fa no na bamba abusia Sampa dey and na Jafra is like you run kind somebody on now appear before na no wani Mr. Mika am I run ka be somewhere I've forgotten the month but it was 2023 na and at December on my 2023 I mean 3 years down the line yes abaya I try no na tie akunya so and I'm tena ho a and na nei wo mu aba yen so o mo tena ho mo hye mu kena o mo tena ho aba be si ne but boko de onye kasa wie edi bre say ni gina and am tempa o mo de I mean all these security approaches go far man pussy for na wo boko but Sampa de ne de ubusa na asa akoyi bibio ubusa ase yenim na ye wa ansem sa but nye sa na de bu man ye pese o man tu mpone ye chire man a o man no e be yaso bi man dia man nyina na obia ni wa obeye above the laws of our land I mean o ma ye nye ehisa enti no se me nua man push ni bi ti baby edu we bi na o kasa man tell say o ebi ohun ne say ebi aban dia man say ka for ho a I mean o share nsem we koso any Sampa dey o dey case study a you might be tempted to agree with the Mampusi brother or Kasasa because if say you to one among ewo boku de ho ama ye ko fa Mampusi for now why are we delaying the Sampa case Sampa the other na ye go so ten ho e to the extent say abranti etimi bodwa na ye nya regional minister of the region abamu mpadifo na omu nyina akọ just say e ha adwen ho 6 March na me kwa na kume no Ghana nyina afọ ofida abusia e ha adwen ho o my Ghana ye nyina ye di afọ ofida ya afofida ye di 6 March no de anka me say ada no kwa de say ye mfa ni di ma Ghana mra kwa say dan de o say uphold Ghana mra ye say de sene fata no say ada Ghana ma nyina e di afofida 6 March afu we ya 2026 ye nyina sa mo di afra to ma de esi so say Sampa man e de kotnas enti nka bibia akara ko so should it be a day a day national day say Ghana na afofida abi uphold the laws of the land but it happened so but you know why you din wo ho enti na no se bi da bia me kan na no yeru akasa ya o ka se sa ni o ma ekoso Sampa ni the Chieftaincy minister no wan akan na no o mo kan obi se bia oni we a on ti ase but o hwe nse mo akoso na dia na ne kwan so a enti yeru ekasa o me ni amane kwan so yeru akasa na ya ni yeru e ya atwen prokope yeru akasa ye agitumu a atinye bia enso enyo sadia esi etie ho ndi abusia sad pa but ye bompae ya se twedi ampo nyankopon se wono amrem na wo maso bi na wono amrem ama bibia nya bokọ be Sampa asem de me ye medadwene pa anya se ya medadwene se tintina bia wo se na Jafa na di akunya se samu de di akunya da bi cause sabio na Jafa di akunya wo samu de di akunya wo minya teku anasem po afri but then mom e medadwene because me ye Ghana ni ya ye man ya ye bui ye prehwe asumje ye pre ehwe mpuntu
ɛne nka nkɔ ne adeɛ but the appreciate mpuntu a yɛntumi mfa yɛ man sika deserve de bia meka me say DCE of German North on the Sampa German North mention no ɛna yɛ mention ahenkuro DCE call public account committee no say there be 72,000 Ghana cedis 720 million sika yɛ sɛ no ɛwɔ aduane ɛde ma bambɔfo ɛwɔ Sampa ɛna afei sika yɛ de yɛ sɛ no bambɔ nsɛnsɛm wɔ Sampa 72,000 Ghana cedis 720 million no na sɛ na wɔtwe bi akora no etwam over 5 billion ɛna yɛ tete sika no 5 billion na 500,000 Ghana cedis na wɔtwe bi yɛ sɛ no wɔ Sampa nsɛnsɛm na wɔtwe bi 5 billion na sɛ saa deɛ abosomi bia no yɛ sɛ over 20 billion yes because I home for yɛ sɛ over 20 billion ɛwɔ Sampa nsɛnsɛm no because of say there is sika yɛ de bambɔfoɔ ne adeɛ abosomi bia 20 billion yɛ akyire yɛ sɛ afini bɛduru no na sɛ over 240 billion about 250 billion yɛ akyire ɛna yɛ sɛ no sɛ abusa wɔn sɛ Sampa nsɛnsɛm hyɛ ase how many years ne about bɛsɛ 3 years ne adeɛ ni enti afi bi yɛ sɛ about 250 billion a wɔyɛ sɛ 2 years koraa na yɛ sɛ 500 billion ɛne de egu so ti yɛ tumi aka yɛ sɛ kika kɔ bɛsɛ 600 billion ɛwɔ Sampa nsɛnsɛm yɛ sɛ no kwa ɔman sika kwa just like that all because aban yɛ twɛm wɔn ɛte akonnwa so saa abere no ɛne aban a wɔn nso bɛte akonnwa so wɔn nyinaa yɛ aban na ɔte akonnwa so ɔkɔn deɛ ɔno wɔn sɛ yɛbɛto aba ɔn sɛ amanfoɔ wɔn so abato no kyɛn bibia to wɔn sɛ yɛbɛto aba saa abere no saa abere tension wɔn deɛ ne yɛ ebia otu anamɔ bia ɔteke ne radical step a ebia ɔsoso bɛ lose vote ɛwɔ Sampa ne ade ɛna ɔkorɔkorɔ nsɛm naa maa ne bɛsi nnɛ ɛna nnɛ yɛn nuanom nso ɛbaa yi wɔn nso baa yi no yɛbɛyɛ ase yɛnyɛ obi kotokofi a na watem king of the Ashanti kingdom or ten on one na wasa akumu samudia na obbo samudia was no bam samudia enti we can see pictures photographs of the president of the republic the number one gentleman so this samudia no nyina gina dwumadi ase etwam funu meanwhile in the same vein Iraman Penny say the law is the law enti bra bokon sensem no bae no Iraman Penny kasabra the upper east house of chiefs upper east regional house of chiefs ekosai Iraman Penny no asem o ka chem so one day emra na yemra enti one nananom a emra ne gi on tum ahene ba na imagine tum ahene imagine to you ahene a wo sia twe na kura bi ye tintim ne di national house of chiefs ne ye na ba through the regional house of chiefs na ba national na ye tintim ne di won kratem ya gazette no so de amamre ne amanistie ama bibia di mu eno ena ma ahene no a ye kana asem na ahene di mu. But despite all this, I mean, we are in the favor of the Najafla. Well, what are we saying? We are still here. Yeah, you crazy. Now, you're my opinion, you're buying any sample you trap picture. You're regional minister, yeah, of the Bono region. It's me a job was. No, come to sample the hour. We also do one no man in Sasso. Say, oh, don't want to say, no, team, say now, blow, no, must have be fast. Say, oh, don't want to say, okay, well, sadly. These are people who are supposed to be the custodians of the law. Almost also who come and do money. So they are young, so I didn't the but regional minister who is a lawyer, a quite job was not somebody at one, so I Sampa mine. Now, regional minister, also somebody answer. Now, a team say now, glory, no money fans just say, oh my gosh, maybe a dear woman. Oh, and in penny 40 why you do one. I'm an ababesine and sabi you report to me and say want to be catch us yeah the aban now by ku enko bia and ask yourself enipa eku mo sample what is your jelly obi pen what is your jelly obi or nipa eku mo sample yen jelly obi a okay yen jelly obi a that's what tim ho a na da bia de eche ade esa ye tin sem we enti no sem rana anya adwuma na mamu mpanyimfo amaba anya adwuma without fear or favor na omo ye se bia wɔn bɛyɛ nyatwomsɛm ataifa bi akyi yɛ ntaifa bi akyi ɛmaa no bɛyɛ adwuma wɔ baabi ɛnyɛ adwuma wɔ baabi deɛ a abusua ɛbɛyɛ sɛ yi a yɛbɛtena saa nti the laws must work without any contradiction the laws must work without any uncertainty ɛmaa no nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛn fata ɛba saa yi na ɛho atumi atɔ na atumi atu mpɔn so ɛyɛ a ne ha adwen emu bi yɛhwɛ nsɛm no biara na yɛdi yaw paa na yɛtene so nti mmara no nyɛ adwuma. But anyway, we did say bia. But I mean, that was earlier. And I believe na was the president Kosumiani program bia utwa picture na samudia won bi. But a bra man for sure see kasa e just there be ani kwan se basa no. I mean clarify we say ya president Kosumiani program bia no utwa picture. Samudia wo ma on pursue samudia there. Na say I mean president samudia utwa picture. And then you more president but say for some time now bra they shall say complaining say there president samudia utwa picture there bi.
and that's a good thing. TB a yen person number so brand new adwuma. President somebody a into a picture be I think for about some time now. Yes. Na say na no kwa na no delegation from the House of Chiefs, no House of Chiefs, president we. Say na somebody normally first na be come somebody with the chair, but somebody no count. So until ebia na make say emra na be adwuma but emra is a matter of time. That's what you say. Because no. Sampa case because emra anya adwuma. Then ya omo yet me nkebe ha adwun because na make say be ma obia hu say o any omo kwa o we unya influence kakra utimi wewem kakra utimi ye de ope. But say nyame ti gra masa man be adwuma na pipia yes. The jabusua empire no na wo se ebo yensri nyame say ono anu moaye na onkasa ema pipia yi ono anu moaye na onkasa ema pepe ye any attention ema there was a more ya 3 years ni Sampa na jafle so ya chere man but ontimi kwa ni hene say yes me fata oh and yes sir tabi no ontimi blame na jafla there and I want to be blame obia na no be obia o ma amane kwan so but on waka was o mo enforce mra no omo na was o mo ye was ontimi nkan chem de biara da say the government cannot enforce the law in Sampa there be and obi on so I na man for see o but say oko Sampa manti na maba on bebre say samodi na mo pe no there be sabi so manti na maba on bebre say samodi na mo pe dia ka betu samodi afo say onko pick form no onko gina MP e wo German of constituency so I said manti na bebre say mo pe dia o pick form no ko gina MP a ni ato aba ma no abaye MP e dia ma German of constituency say nya san so na say MP no kompa obetumi akọ pick form no akọpre ato awa man say assembly member e wo e bia say Sampa East Sampa West say general law say he oni ato aba man na bibia ya somfie but I mean awa ahini emu de enye de o dodo na apẹ wo there be awa ahini emu de amamre ni amane no and di I mean they say edi mu na bibia ya somfie oh enti mo wa ya mo man yetine bibia say na yetine bibia say a ya na yesu yesu akasa also comedian so pa na we say de nipa bi e kan sam na o kan sem kwa de e fa na no fa Sampa nsensem ho a obi ho anim na woni but na o kan sem no basa ade ya ona emrantie no ma ba wan pe no ona konu bebre na pe no masa there be konu bebre na pe de on kopra san MP enche say na MPP no pro say NDCO independent kwa say A+ no na on kwa me from Asantehene no obo kopra independent obo kopra independent candidate we need so aso okay o ko be kwai so I mean adanse okwa enfa okwa adansi from na 2020 say there were and use am kwesi am company depend we need is mo say on na brand na maba no be pen dia ene anya ahimie na also operate on corporate MP e wo German enough ento so aba na do one pen do am akoto ama na obeye MP na ma bibia yes MP so what I say sounds so ene on corporate assembly member na unit committee chairman because there mo pen mo tin ato aba but this year there you mo say won ka say on do one pen no e bia me ka say obi free be say e bia kentampa betina Sampa obi free be say ye betina Sampa obi free be say kwada so akotina Sampa now say say ni panel say o person mo there think say money ni akuna there be our bani pan wanya this year crowd so I mean we got to understand these things now until the bia na obi also akoda the bia o take Sampa so you can Sampa because the law must work said the bear in our mind between the law must work. Say the bear, dear, will be as a father of Ghana. So the law must work like how it's supposed to be. As a man here, Juma, who don't appreciate that young man, I tell you. Now, maybe Biaya, some G, now maybe Biaya Boko. But some runner here, Juma, na kwasa na e ha adwen pa so I'm just up with the comments out banner for your fashion and so Mary yes and say you just about 2 hours now anyway the empress na we be film here Chieftaincy but congratulations to Nana Amabunsu Nana Asantehemaa ya ma say yan ko twedi am sensra e de man Nana Amabunsu Nana Asantehemaa ya wapa George Owusu Nana so Nana pia na de ya about the model ma Nana so be board Owusu boati agini oyo bi Asante kotokwane e down plan hin nkoso ne Nana so be board say and I'm so very bothered with what you're doing. And Bush of Amsterdam, watching live by Grace TV. Congratulations to our newly
Nana Asantehemaa, we thank Otum for Opemso say to Nyamekes no kwapa na and they attach you for why then Nyasam Kitokra. After Johnny Agri, and now your mother greetings to you from Hamburg. Mama, we just open our home now Pombo Kodie, what are mammy? After Peter J, say good evening. Hello, Peter, Bibiabo Kodie. After the Safo Kantanka, Santiman Pony, also here on my thumbs up. And after Nana Ruchi, say Josu Pia, Medas Nana, whatever. After Ibrahim Fulani, Ibrahim Bibiabo Kodie, yes, Ibrahim Soshe, and after Divine Charity. I say, Nana Ama, to answer this year, divine charity. Asana Ama Bonsu, Ayuko, Matia Nama, Wada Maya, yes, Nana Ba, and Yasa Kutoka. Another the Safo so can say, young for videos, maybe to see the tutor so much Safo Kama, maybe be a boko. After when BM, just when say, wow, just when Yasa Kuto, we just say, to say, bam. And after the Safo Katan can so here, say, the smiling emojis na airtime. After just when say, wow, just it's not easy, Yasa Kuto, on my master, the didn't age in the answer as. I feel now to get to break you know, and say, information about Nahima, but Bani, there are some. But as it stands now, information about Nahima very scanty. Information about Nahima as it stands now, very, very scanty. So we enter a bus, a bread and cabin on the chair. So I assume J. I say, find me in the comments about I assume into a permit chain and watch your rice. But told Jan and Anomaly Asutia is about 2 million. And the Safo Kantaka I'm eagerly waiting for the Cassia of the later Asantehemaa. I'm crepa. I've asked this, please answer. I said, Medicare, you are Odobroni. I feel I was to say, please, hey, I was going to comment about 10 times. I would tell Bremena. I've been Safo Kantaka say, I heard she's a granddaughter of 2 for first. Oh, sir, you baby some why, baby some now. Yet the Munka, the Tibet, the Sumo. I feel Marco Pocosi, we thank God for the successful installment. No credit in the Yanko Trade Posse. I assume J. After just say more than happy, no crepa. Timakopoku no cre and there attack before I attended in a Yaji, sans something at the day. And after just say it means. Hey, just you are watching. This is what other hands. Let me say, a mine be no bit to the uncle mine. So, because sub you or mine when traditional area, TB, everyone say, sub you are some kind of sentiment, your mampon, and your mine and your gabbing mine. Sub mampo mining to me to grab mine. Because we die of mine, or we are power me a pay, young so called Santa Cotta. What down so, and see, sounds not bring point to me to the uncle Brempon. That's what I say, yes, this is something quite to be to mine. I will gun on the yeah. A fact we knew before a sonity. Something quite to be to mine. And you now see one of the points I HM say something is above mine, 2 for your mind of the other, because mine being to be to mine of a different traditional area, say, I become. It's the area something or blue mine so he's a king of the Ashanti kingdom. So that's here. He's the Asantehene, 2 for something of the Ashanti kingdom. After when be just been say more than happy. After just for the market, just you go explain tire because those who so don't understand don't want to understand you. You cannot force them. Yena dear no Matthias here just whatever man. After Mr. Poku watch OB to the enterprise say exciting news come now. Obinya some good one and always mantem. So the best ya sawa hano. Masha adwa pa Mr. Nya some good one. Yeah, pardon you the goons of my call raba. Yeah, the pardon you go with you. So say na hima ba. Na ma bones. As I miss the bones preoccupy. Yes, the quans found Mr. And the part that Mr. Part me tell me now Mr. But dear son me da form na me dear say and then matter the yes good akra. Said yes and fata. Ave Mr. Bogu watch bi say Otum for kwaso no kwe na hema kwaso Asanteman kwaso no kwe pa. Eric say kwabena so thank you for the breaking news. This is your phobia friend saying okay hey phobia friend what here this is the kotoko ebesha pa. Congratulations to Asanteman phobia and Fabu we are all one people as Ghanaians greetings from the US no kwe pa in the nipa ba kuti odona na what's your man wear tem yet me Otum from after just from Buza say what about also Chieftaincy in Bono East okay man I'm not chief just finish after the why okay I just say a pastor was becoming the chief but we didn't hear anything okay this year I'm not so sense no way you so into young able to another perm or chance na bibia some job bibia be na I come just young able to hear this year call I just with thanks be to God just from be able to thank you Joe you are welcome just from and after Joseph Manu so God bless the king no crap Joseph Manu God bless the king or any young kwada after just since Joe somebody is not safe in Ghana they should bring him outside Ghana I say more but I didn't watch any but anyway I'm not near you now obodwa and you know okay, first year I be do court na no mo hwe say na say mpanifo ye ma mo mpanifo hwe say court e be kasa say no mo to na mo bia nti ye hwe ye na afi ani because internal so wa blue east say court kasa e ma de papa no na o che say o ye internal so hene no right techiman futu hene no ye de ne koto afi ase dia me ka chi say fa sango dia koto afi ase but ye hwe Sampa so say mani be ye adwuma say mani ye adwuma ti ye hwe ye ma mo mpanifo they should let the laws work na bibia ya somje afei just when say Bono regional minister no do
Asemo. Just with your empire. Abusia, you have a man koi. I think say a bre ni afa kra. In the absence of no other questions, suggestions, and what have you, I would like to seek your permission to bring this show to an end. But as we go, we say Ayuko to the newly selected Asantehemaa of the Ashanti Kingdom, Nana Amabons. In case you're watching us, wherever you're watching us from near and far, if you are not familiar with the Ashanti dialect, we are here just in front of the King's Palace, the Militia Palace. And the news we are bringing to you from the palace is that today, the Ashanti Kingdom has announced the installment of the 15th Queen of the revered Ashanti Kingdom, in line with Ashanti customs and culture. So while we have the occupant of the golden stool, who's the Ashanti King, today we have welcomed the new Ashanti King of the Ashanti Kingdom, who is the 15th Ashanti Queen of the Ashanti Kingdom, here to help contribute a quota towards the development of the Ashanti Kingdom. So it's all good news, it's all joy, it's all excitement here. And it was done in a way where the king of the Ashanti Kingdom summoned Nananom, who history says are relatives of the royal family. Anyway, they are kings or chiefs, and then also they are queens, let me put it that way. And so in the Ashanti Kingdom, the royal family, which is the Oyoko royal family, has other sisters. I mean, I use sisters because in Akan, organizations are, described or termed feminine. So sisters of the royal family of the Ashanti Kingdom are Kokofu and also Kenyasi. Kokofu in the Amansia province of the Ashanti Kingdom, as well as Kenyasi in the Kwabri province of the Ashanti Kingdom. So that's how the process began. The king summoned the Kokofu Hima and then the Kwabri Kenyasi Hima, who we are told are sisters, blood sisters, according to history, of the royal family of the Ashanti Kingdom. And so the king summoned them and asked who they are bringing, or the name of the person who has been selected to be installed as the Asantehemaa, which in English, the Ashanti Queen, just like we have the Ashanti King. And so Nananom made it aware, not just the Kokofu and then the Kwabri Kenyasi, as well as the Asantehemaa Kotimiso, and then the Asantehemaa Nkonson, as well as some Nananom in line with Ashanti Asantehene, who takes care of the house in line with our Ashanti customs and traditions. And so when they were summoned in line with our customs and traditions, Nananom made mention of Nana Bonsu as the royal who has been selected. So she was not even aware of the good news. However, Nananom took to the new Asantehene Palace, or the selected Asantehene Palace, to inform her and her family, members of her family. They are all one family. There's a royal, they are Yoko royal family. They inform her of the news that she has been selected by the great king according to the wishes of the Sikajwa Kofi, the golden stool, which is the soul of the Ashanti Kingdom, that she has been selected to be the next Asantehemaa, in this instance, the 15th Asantehemaa. So out of joy and excitement, the newly selected Nana Asantehemaa, as well as some elders of her family, had to join Nananom from the Militia Palace in a royal procession from her palace to the Militia Palace, in line with our customs and tradition. And it was a beautiful sight, as we showed some of the videos. So while she was being escorted, to the Militia Palace, and she was welcomed with jubilations, as well as sounds of drums, rhythms of the Ashanti Kingdom, to show the joy, the excitement that comes with Asanteman. But actually, I can't be share now on Tia Asante Kasa, or Asanteman do it, Asante Kingdom do it, to be sure if you on Tia Asante Kasa, no, or you do not say, said yes, and then she was welcomed in that grand style, just like how Ashanti customs and traditions are. And so officially, she was welcomed, and then she sat at the official place, a new official place, which is the Asantehema's residence. While she sat, Nananom says that the language of the king of the Ashanti Kingdom, in this case, Otumfo Chiame Bafo Kantankrachi, officially made this announcement to Nanahemaa that she has been selected to be the next Asantehemaa, to be the next Ashanti Queen of the Ashanti Kingdom. So out of joy and excitement, it was all joy, it was all love, it was all merrymaking. And through that, thousands from near and far came to pay homage to Nanahemaa and wish her well, just like how it is. So that's what we brought you all these updates from the King's Palace. Long may your reign be. Yamen count on Asanteman Tumpom.
na bibia. And yes, okay. Yes, and see, also share live for Mama Love TV. Yeah, share also. What Panana if I'm kind okay. What the banana come kaya okay, yes, and my kind by Grace TV comments now we are. Becca Mama Love TV so comment. And say we're streaming live on by Grace TV as well as Mama Love TV. If you're in America, the South Africa say please, it's okay. Go home and rest. Why? Next is CR7 versus Yama. Okay, that's Spain versus Portugal. In probably say Portugal will qualify. Yes. But who's that share? Could be about the South Africa say thanks for giving it to us back to back. Matia sister. Wadaroma, untina mete baby. Enti, ya comment from my Love TV so buy. Ya fan so okay network na hard dream. Ya fan na embrace say city. Enti abusia good news. Nyame adom a ebre kwa anim ya de beto so bia be san ba de be so na. Na hema ya obey. Kai se on to so do no. Obedi na on e be si na ama kwadwo ya dom anan. Na ama kwadwo ya dom to so me san na say Asantehemaa. Okay. Enti you have my Love TV so comment everywhere bar maybe one for my Love TV there no Yvonne Osai say congratulations to us next any ajipa after Collins Jesse and so say Collins okay I was saying about madam okay I'm say okay me okay enti Collins Ajimai so say Asanteman all the way no crepa Collins Ajimai BM say Asanteman Pia no crepa Asantehene Pia abomo ase and after a Charles Media say congratulations to our new Asantehema no crepa after Ajimai Zeshin say what about God so Asanteman pon and there on quanta instrument of cheese oh Asanteman pon there mine is all cast for man pon yes for man pon na oka then you na prepare mo hene betu na bibia ya so je mama na mane kwan so there on quanta so there yin nim say ya yes say antetetem ade se abusia no o de ato a o de bimbai ebra se be o kan tan yen kwan so o manya mane kwan so de bimbai ya yi raka che ya ohima fu job back wa distribution say onko distribution ya o se fatanti ya twen se obeyi distribution na manya mane kwan so e do mo na yi rade tell na chi ekọ Poland ne Canada ko pe puntu de bar Asantehene yen twen se no so be beto from be samba ya da besom afi between empire the wait is over Asanteman has our new Asanteman and I'm a bunsu akwaba pia no kre between empire from Mama Love TV no share afi best way media say pia and afi contest my brother speak tree and stop your blah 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 oh best way content na my chim say chini ya kan sa 2 hours ni but they be na broni bi because there's so many times I hear program obi aba comment oh bia onte ye kra se onyanka yenka ekom kasa na onte ase na bibia anya so nti na ma me tire mu sa no se da se SN fata nti abusia e de be pema se be pem nyame adom e be ba na de aka bia nso ye de ababesom mo se de city ekoso a na hwe by Grace TV sans ye woni pa bebre ya ye de abesom and then also say medical kan congratulations to the new Asantehemaa na amabunsu nyame nka ho na bibia anya so be pem e be hia wo hwe o by Grace TV wo hwe o Mama Love TV a da wasam chebe na wo hwe nyame nka na ya kan bye bye. Yes, end.